yada awurade ase ewo enkwa ene adoya yana awurade Yesu Kristo ayina di ade amaye anopei yada ahwefu nyina ase aveyema dodo no nyina nso akwaba edeba salvation hour jumadi so yani awoti enka sesia no evangelist Ojera mene Ojera Junior na imprinting yaji adwa ewo studio Prophet Jacob TV studio ewo Sokoban Wood Village hona sesia na yewa yede nyame asemu a yemfremu efa dwumadie so ede abrel enti ene yentra ene yentra kopembra yede nyame asemu no ebeba na wieye enche na nyame asemu no eto aso all life no so am so bebre no wa share live video no e dia maye and tentem so dodo a ehwe wo media no so nyina awurade nyankopon enhyira obitime afollow ye e TikTok no so evangelist Ojera Usuboni ba or say my regardings, my greetings, God bless you. Obaya Santo me wose wadwo ne misisi live. Na na akua sapoma wadwo dem live e wo TikTok, Facebook no so evangelist Ojera. Salvation hour jumadi na yen adru so sisi a nche bia na prophet major prophet wodi nyame asem a yemfrɛ mu ebaaye ene yebeche nyame asem papa efa ensumo subo ho yenso ye toa so every studio B time with evangelist Ojera baby a wo show me free bia na awurade asundwe enkan me chia bebre ewo Kristo ene benada no pay me yimpa ye ensiu ye ewade nyina mu wonsa kan video ne pe me se wa share live video no efa ma ye na efa comment no efa comment section so ehoma ye na ye beje brani akenkai we ebre tamo na so ye ne ayi studio enti yetimi preach brebia ye pe enti nyankopon insha mobile santo God bless you daddy dodo ahwe Facebook no nyina no ene die mu obetimi e de comment section no afa ho ba bia ahwe free bia no obetimi e de atoa so ebre ni yafa Prophet Abraham wadwane na ebre ni yafa enti yebekọ ya asem no so na nyame de owoman anope no yade atoa so aba Ojera wa ha Junior mini anati say nyame adomu ya do bad ya nase pachina nso Kristo adombako udayi nyame adomu timi da yi da nyame ase me se anope studio B na one the fireman ehyiemu a chese enya senketoa dwumadi edem ewo TikTok TikTok edem live ho evangelist Ojera binu crash ase check gift ni ade nyakopon hwamo amen dodo nso a ehwe Facebook no evangelist Ojera ana YouTube no nso ye Ojera TV the whole world I was searching Ojera TV and now Ojera ye na tistu your information nebeba biase babia was search officially ye na yetimo ne mu your information and nebeba na nya bibia se nyame asem wo click sa link na na se edin so a ana was search information eba nyina nyame asem and se wadron ne ne a ye mo hunu botenti a ye wo kasafidie so Kristo nhyia nda amen
yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛtie awurade asɛm yɛbɛbɔ mpaeɛ firi sɛ ewiase wie na yɛti mu no ɛpere na wie yes ɛnkyɛ wiase wie bɛsɛ yo sɛ de nipa binom hu ne sɛ sɛ da brɛ sɛ afei na wiase no yɛdɛ ɛkɔ na wie ano no yes nka mehu yɛ sɛ adeɛ biara ɛbɛsɛe a yɛwɔ symptoms bi a wohunu saa na universe na teɛ yes but ewiase wie no bonsam akata nipa bebree ani symptoms no wabɔ nipa bebree adwene ne fra ama mu hu sɛ ewiase wie bere mu ne yɛwɔ no nti yɛn nso so na ɛsɛ sɛ yɛma dodo ɛpɛ nkwa ɛne akristofo hunu brɛko a yɛwom ɛne anamontu ɛsɛ sɛ yɛtu nti no fa yɛkɔ mpabom quickly na yɛhwɛ deɛ nyame bɛ ɔwɔ ma yɛ no pɛi evangelist medase ɛne akonya de ama me atifoɔ ane ahwɛfoɔ nyinaa mmemmɔ mpaeɛ yɛda wase nyankopɔn abɔ soro ne asase na wobɔ nneɛma ɛwɔ mu yɛda wase ɛwɔ akonya soro nko ade ama yɛn yɛkɔdae ne yɛdae na yɛsɔre na nyankopɔn wokura yɛ mu nye nipa nyinaa na ɛnya ne sɛdeɛ yɛnya ne ebi mu kɔdae so yɛkan atiasefoɔ a yɛnkan ɔmo nka ho bi nanso yɛn deɛ ɔma yɛakonya sɛ yɛnya nkwa home a yɛntua ho ka no yɛnya bi nhome kwa yɛda wase ɛwɔ anuonyam hyɛ a ɛnte sɛ ade ama yɛn ɛberɛ bi awie du sɛ wɔasɛm aka kyerɛ yɛn sɛ nkɔ wiase nyinaa nkɔka asɛmpa no na ɛnsɛnkyerɛnne bɛdi yɛkyi ɛberɛ aso sɛ yɛbɛdi wɔasɛm aka kyerɛ yɛn so nti yɛsrɛ pakyɛw sɛ asɛm yi a yɛbɛkan yi ma ne mmɔwura akra akoma mu na asɛm no sɛ wɔn te a wɔn nya adwensakyerɛ ɛma wɔn ho sɛ de bɛyɛ ɛnna adi akyire no sɛ wopie wɔ anim mu a yɛn nso yɛbɛnya nkwagyeɛ ama yɛn kra na akra nso a etie wɔasɛm na wɔn nso sakra wɔn adwen no wɔn nso bɛnya nkwagyeɛ ama wɔn kra wei ɛne kakra a yɛsrɛ firi hɔ ɛnɛ anɔpa yi ɛwɔ ɔdɔba Yesu Kristo din mu amen nyankopɔn hyira junior ojera ɛne empire honhom a wabɔ ɛde ama yɛ anɔpa yi yo nyame ma ɛne adɔfo no mu a anɔpa yi mohwɛ ɛwɔ salvation hour dwumadie so dwumadie a yɛdie ɛnam mframam ɛwɔ media no so baabia na sɛdeɛ di kaka ne yɛde Kristo din akyia adɔfo no mu nyina ɛna anɔpa yi yɛabɔ mpa yɛawie deɛ na yɛbɛtoa asɛmpa no so ɛdi mɛsɛ sɛ ɛne yɛntena bɛsɛ dɔnhwere baako na deɛ nkronkron ɛwɔ ma yɛ anɔpa yi no yɛde abrɛw Kristo ba deɛ nka ne din daa amen yɛbotaeɛ a yɛde ka nyame asɛm nyinaa ne sɛ yɛne a yɛagye Kristo adie no yɛbɛtumi akɔ so abɔ tene bra na afei nso yɛnante Kristo ahyɛdie mu sɛde bɛyɛ adakye bia no ba a yɛbɛnya nkwagyeɛ afei dodoɔ a yɛnim Kristo nso ɛbɛdane abɛhwɛ Kristo na yɛ nyina bɔ mu anya nkwagyeɛ animuonyam ka ne din daa amen yɛne a yɛkasa yi yɛsa preachi wɔ Kentom TV so kwasiara nɔpa biara anɔpa no nso ne apɔn no nwɔtwe nti kwasiara ɛbɛyi ɛne yɛnhyia ɛwɔ Kentom TV ɛwɔ multi decoder ne so nti wobɛtumi adwene yɛ na wahwɛ yi na watie nyame asɛm saa nso na ukwara biara nso yɛhyia mu ɛyɛ mpaebɔ ɔwɔ Kumasi Sokoban Wood Village nti akyini ukuo bɔmmɔdena na baabi a hwɛ me firi biara no bra ne mo nyame din na wobɛnya asomdwie ɛne da nkwa amen ɛda ɔpɛi asɛm a yɛde ba no ato din sɛ Okristoni wogye Yesu Kristo diiɛ no wanya honhom kronkron anaa Okristoni wogye Yesu Kristo diiɛ no wanya honhom kronkron saa kasa a mene wobɛkan no mesrɛ ahwɛfoɔ nyinaa sɛ yɛnti asɛm no yie
bomode ne yi wasom ne bie wadwene wakomam ifeti asema me no beka ne yi asema me beka yi enye wiasefo asem ebi se wiaseni ani nyame asem ni twaka gese ono abona adwem pose obehwehwe adwensakra twa ekira kwai abaji Yesu adi ampa nti asema me beka yi no efa kase no a ebekwa ma Kristofo yes you very serious on open na meti woni mu no jemeso amen so wo hwe wiase we no ayatim sesi ano a no kurani honkonkono ho aye na e woni pa bebra asetenem honkonkono ho aye na papa ye kasa ade bi ho aye na chese ade a ho opa enyenze so nsabeka ho aye den ashoti wa system nim jemeso amen na ebaya roho ama Okristoni se anase awahuma obi a waji Yesu adie na oti nyame na ase na woni huhun kongono eya roho samu ene so hwe wiase we ni Kristo somu a eden ya somu a edi be bia na mesi afem boninti ya elipa bilum apam huhun kongono boninti yes afra sorry fi so jase na opia uti nyame fie ubo Kristo di na woni honkonkuru bia no uko nyame nche nyeye bisa woni Kristo ni apam yes jemeso amen na honkonkuru no efri babi do kai numbers no kura no a ebrebi soin ama Mose ekura kachiri hu ase onhwe honkonkuru enu omani nyina so ampa bere ni babrebe enei wo madwen aye honam ani adi sum Kristo me say masa matudi say uji Yesu Kristo di ye no wanya honkonkuru o Kristo ni ya utema no pai so wanya honkonkuru a me ka kire o say unyam sum ni nyanwie paye ewiase we na ya timu no so ti ase bibia ye mienu yes anya papa bone anya sumu a eye han anya tuntumu a eye fita so ti ase ana anya honkonkuru a hohombone ntiri ba bia no beta zazu wesu a sa hu wei emu ba ko ubetwusu so anya honkonkuru a hohombone no na betena by force no betena hallelujah amen na Kristo fo no beteten so da mu a honkonkuru mo ni bi na ayawa wosam ana mekana no pai akire nipa binum ana ya nije samsum ma nipa wo muti asawi ahwa dankwa amo mo kra yes zo Kristo ni msano pai Jesus Kristo di ya no wanya honkonkuru Yowa ebeka ho asam Yowa chapter 2 verse number 28 Shasembu wa mame Yowa chapter 2 verse number 28 Acho say etifiase mo se honhom ni hwiegu tienio wase honkonkuru ehwiegu yes ansana obi benya honkonkuru no me bacho bebre enafom so cha se enafom ye wokwan ye fa so a u benya honkonkuru enu be na ye so pani ene ye beka ho asem yes nsuomo subo uji Yesu Kristo di asise ye bo wasu wonsuom na udi Kristo nkyere so cha ase enti ansana honkonkuru no ban yowa ese honkom yengo honhom mu hwiegu atifiase honkonkuru hwiegu yes na ye chiri no na yema chire no mehwie me honhom agu honam nyina so yowa odifo yowa na kasa no odifo yowa wose yema chire no mehwie me honhom agu honam nyina mehwie me honhom kronkron agu honam nyina so mpa mehwie me honhom kronkron agu honam nyina so ayenkomse jemeso amen
It's a social wiase we na ye tim sesia no a bone dominate wiase bone bon someday honam ne bone dominate wiase okwasem ntoni ba bia na ye ba wo abasase we so no adam bone bi ayatade hyew automatically ye nya wo abasase we so kinkran na bone atade abehyew ndi se wa ma Kristo mu a hon bone abatina mu ade aye ade aye nyema ense pa so just here it is a wofiri wiase ba Kristo mu a esese wunya honhom kronkron yes ya obetim dia nante abo Kristo ma blabotene ne pa do Kristo bisa say wo ba Kristo mi wanya honhom kronkron Jeme so amen. Amen. Yenjo da chokwa. Joel chapter 2 verse number 28. What you say? Na yechiri no. What's na yechiri? Mehie me honhom agu honam nyina so. Mehie me honhom agu honam nyina so. Agu honam nyina so. Na momma bani ne momma ahye nkom. Na momma bani ene momma ahye nkom. Hallelujah. Amen. Na se nkom she Bible. Nkom she Bible. Prophecy. Ya obesian na Yohane ne asua wo mo aka nyina ba ye adwuma si ho aso nyamia hinni ne fene ne de so ngunkuru nye e kan se difu nyuma nya adwuma bi no aka na sha Yesu ba wa ma ye difu dwuma obaye difu dwuma Paul no ni Peter no ne asomafo no o ma ye difu dwuma obaye difu dwuma praise God. Amen. Di nyamia sam ni sai nyamia sam se yesri no yerima chire no mehie me honhom kronkron agu honam nyina so. otwani abonyango pose yerima chire se aweye bremu yes nyango bonim se ebere ko weye abonsam ba sore pa obaye adwuma hoden so yes nada kwan so so ti ase it is silent here there ono so be sie ne honhom agu honam nyina so na momma bani ne momma ahye nkom. dinamia sam ka sa honam nyina so a woni pa bia nti so ba ji Kristo dia eye mas se wonya honkonkron but wo bi ji Kristo di so honkonkron nya bi me dofo Rasa si tell you tin encourage na for mo before so be ko heaven no na wa esesa wo unya nyema bi ansa unya particulars bi kura qualities bi na se yentu kwa obetima sa bag akọ kan say embassy kan say enkran airport so ko America there be wa we need bag woni sika bi $1 bi anhye ho citizen hye ho woni passport woni visa ni hwe na sorry anu afa bag ze me ko Canada okokro di chele wati. Hallelujah. Amen. Ehwa ne be che do wa shep central ehwa ya do betu prison Hallelujah. Amen. Until before sir Okristoni biara betime wura heaven kuro no mu no esese woni padua no ye huru niema bi wom pa nti wa sai yechiri no mehie me honhom kronkron agu honam nyina mehie me honhom agu honam nyina so na momma bani ne momma ahye nkom. na momma bani ene momma ahye nkom mpani asusu adaye. Hallelujah. Amen. momma bani ne momma ahye nkom yes sese so hwe wiase we no a eno na sese abaye priority amanipa so ti ase abaye priority amanipa mabani maba ehye nkom pa nkom hye nko so ekoso pa bero kura fake abafrem ai fake abafrem do ase mo mabani ene mo mama ahye nkom abahye nkom na mo mpani asusu adaye na mpani fonso ari abai asusu adaye. Hallelujah. Amen. Nti da so efiri nyankopon sem na eba efiri nyankopon sem obi a woda won su da bia no o spirit no ana wuso no atim no unyina ba biye obi a woda won su da ye so jase obi a woda won su da bia no unyina ye huhum obi a woda wo su da basa enye etinkanyami asam se yampani ari abai asusu adaye yampani wose hyasire bi Bible say na edi echire no wose na edi echire mu no hwe me honhom kronkron agu mesie me honhom kronkron agu wonam nyina so na mo mama ne mo mabani ahye nkom na mo maba ne mo mamani ahye nkom na mo mpani asusu adaye na mpanfo ari abai asusu adaye. Hallelujah. Amen. Honhom entin mu nti oba panu a wanya 65 years obaso da ne obi ne na beda 65 years me na mega jaw
papa panimua baby na tifie dura enka baby a wodu no junior jewra eniema na famu kra na ma mami panimu papa panimu a nyame asem se ye beda so dae zenka dae so mu no ne nyame die futuo nsem bi kiraw na utuma ba wa fo mrantiefo yufu no a eba na nyame mawo dae so bi bo akwa brantia no ababa wo bo no nye nyame timi de husu sanso kiraw o dae so mu when ye panimu obeda obeso dae no onya loto number Lotto number. Too sure. Banker to banker. Car was one dear. A body. Samaba. More for quarting now, some day. You sank yesterday. Amen. Okristoni would tell man of pay. Wogyee yesterday when you're home gone. So being on Gongra, Okoyamin Chay. So being on Gongra, Okoyamin Chinese. So be no gongura obonfo no atono echem ti se de obi buma nam wasamu won gongura nshanga skiso de da amen to so bra na yeti ni mehwe me honkum agu na wasi yeti mehwe me honkum agu na nyina so mamani na mama asenkom mabani ni maba asenkom mompani asusu adaye empanifu asusu adaye omrantie wule ni so adaye na emrantie so area ba wule ni so adaye nshanga skiso de da amen wasi abrantie benyi vision ye ka vision a enya enisodi hunu se mahunu we ho asem ngwa ho abrabomu vision eno so ka ho hallelujah amen nyamdia ni nyans enisodi hunu a ye de bobra obi won ma wasi so ti ase obi te akontuom ne butanya na se ne nisodi hunu ni nyana ne ze obetimi abepepro to bi ahihye fie bi kura de ama hai obi so nisodi hunu ne se onye sika no de fa ma wa kontuom sika ne bani se mo gine busumi aketua yesi ye fero ba bi free show obekọ na ma na bomu de jigirigina hwem strippers club hallelujah amen na bibini e want to kwa ko bi maso a okoye adwumaden o no de sika boss abra no nisodi hunu bone kuhwibera whatever one nja amen wase mranta ba ria ba ebe wu na ni so ade hallelujah amen wo bitie na dwuma mu ye dwuma na ni so ade huru nyina ne se wo de ni sika betwa aviator erubri maza abrabom so anya ni so ade huru papa ubre Jina Bible no kasa na say people go say life without Christ is full of crisis. Hallelujah. Amen. Say ubo brane Kristo nimu a abraboni nyeye. Wasi brane ko ye ya mrantie. Ebe nyeye bai eni suade hu. Yes. Is eni suade hu aba yi obi wie take a. Oso akoye medicine. Akoye medicine. Ayi. Owi e ba bontia na obeyi nura ye ne wo ba deda owi medicine abeyi nura junior ya ma nura so wo se ani na sika wo mampa o woni ani so de hunti ana wotiti sika mu oba bi di abra wonya oyere aso ni vision na wo vision a wo ba twembra ntwempna but is guys for this school debi hallelujah amen na ebe wi asanu wo de wasim na broken heart achew praise God amen oba yanyan ho ade na one na twem brana board wo ketua school fees yanyan na wo dan kakura so nya skentua odi tua school fees onya wo yere empra na na twe empna hallelujah amen wo school no anwarwa wo vision na papa enye papa hallelujah amen wase mranja ba yere ewu ni suade yes obi edifo so just say wonu nim so onim so ye difo so just say ani so ade hunu se na hunu fa enkoyi so person wa brabo ye a fa nyame asem nante me se Wogyee Kristo didi ye ana Wogyee Yesu Kristo didi ye wanya ngongon no so ngongon bo bi mu a eyi wiase ani je free nipam ampa so ngongon bo bi mu a eyi wiase ani je free nipam na kwasempa da ba Kristo mu wiase brabo bone na twuma na se da so tani mu jame so amen amen kawo Bible say
na yechiri no wase na yechiri hwe me Kronkron gu honam nyina so mehye me Honhom gu honam nyina so na mo mamani ne mo mama ahyɛnkom na mo mabani ne mo mama ahyɛnkom mo mpani asoso adaye mpanifo ba so adaye na mrantie wula ni so adaye hallelujah amen de gagana fo mpanimfo ani abamu mpanifo ni nipa bi nka wo da so nyansa o meka mo man Ghana ye ejina yes tumpon no gwana ba meka no media no so sa do kwasempa ko mani so ade hunu no na ka yesi ka say me da ye so abam so just say we be at the office what 70 years or does it the office when in German opium 1945 and aban fa na juma 1945 me na mega job why you juma na over 72 75 years on as to office now we be at my school in dia bay no university we boni PhD akobon masters nindia wo tao so just say as say nka company for no si fam ama mantia no ebe take over ade o man ko nanim e wo ten na kwaso yes aka 20 no da so to office o obi create me din samadin da so je akatia nsamadin me na mega job that's Ghana for you hallelujah amen na sabra bo hoyi ebe ne no man na tima fa ntuma pa fra di yempe ne fo nti yebu se wo se ntu omuntu kwan kon fo ma so omuntu kwan pa omuntu ko China ni Dubai omuko Canada ni America omuko na onko odomu fo mani hu ne ma omu pa oko sa can say European countries na taxes and omu develop wo man tax me na mega job but has to say now no me ko me program ya me ko yi na wo bia lodu apetese agu kamu woto wo lodu apetese ye du bari ya bi na police ya stop car wan yemani na bi pani si fom yani etika mu nyina apetese ye bua fa so bia me kwa sore me achese mabukura wi ye kula jiwatali oba lady bi otimanim wo fe police ni eye illegal say odi apetese ebitwa border illegal God's food and drug board of one any shame no enya ade say ye gitum e wo system nim local drink and petition nti so bi e bi gu kam no okroso barrier esese ya che no ni agi sansani nyina tugu but ko bi asia ni pa no police ni jisika e hede botom wa bobo I was there that's Ghana for you abobo 5 cd ama police ni bari e so gungun temu a onye sade o onye kwaso ba tiri wunya Ishanga Kristo den amen na awu sam ya safo ni ya kwa sorry o they go to church say ya so pani praise God amen keka wo mama na we tiri no na no tiri hwe me Kronkron agu honam nyina ma hye me ho Kronkron agu honam nyina so na mo mamani ne mo mama ahyem Ghana fo mo hweyai etiefo ne asafo am follow ojawura me ba me chawo ewiase we so bi ne Kronkron a onso nyamyani pa come to Christ obama obi Jame so amen na yesiri no yerma che hwe me Kronkron agu honam nyina so mehye mo ho agu honam nyina mo mamani ne mo mama ahyem kom mabani ne mo mama abesem na mo mpani asoso adaye mpani ba so adaye mo mrantie wula ni so adaye mantia so benya ni so ade hu enko ne mfran so na enan mu mehwe me Kronkron agu enko ne mfran na mu yes nti ye anwebere mu ntirima ye ya mamamu fo ankenka ho no ye pensu na Yesu Kristo se obehwe ne ho obehwe Kronkron na ya bagu banje are na ma Kristo na benya bi hwe pa bo sama bawo sore no pa na wanya wi anhye a honto habanya nsafo praise God amen abante se o sore no pa na won kotire bia ba antwetwa bia ne honto no atekota hongungu won vaso na ya tedi efre je nyankopɔ nkyai yes wenam Kristo so ebema oni babra na oba ne nkyai bi kwa ampa yemfeska na to yemfesika Mishanga Kristo den amen na sa unya bi nso a ebiewa dwum ama osuru nyansa won gongo o Kristo nya obaji Kristo di bibisa na pai won gongo Mishanga oba de da amen honest ana bajane honesi hwema asemi wo Yesu beka ho asem John chapter 7 verse number 37 ay salvation our juma Yesu ni yewe evangelist so chewura masa matodi se uji Yesu Kristo diye no wanya ngongon na kwa John 7 verse number 37 what was I enkwansu ho boshe tifia was enkwansu ho boshe yes enkwansu ho boshe
nkwa a Yesu Kristo edi ahye ye bon ehun nsuo water of life yes and the Holy Spirit so Kronkron no betre mu a ana betre o die nyame pɛ ne die nyame pɛ mu nsonso ye Kronkron no yes pa ɛno na nabo from Ghana say isisial the water of what? Water of life no. The water of life. Yes. Is Holy Spirit. Holy Spirit. Hallelujah. Amen. And na Samaria ni bar. O ko nsuo no ho. E bere ntimi nkotu. O se mami nsuo me no. Was woni ade a woni be sa nsuo. Na mo kura ne no mo nka. Was woni die wo bi sa nsuo no a ka wo mi se bi sa nsem bia. Nsuo na am. Nsuo na no am na aye bai. Aba no. So just yes. Afi ko wi ase wanka bosha no asema nkyere no. Wo se wogidi a Kronkron ni bi meche obi. Enkwura na ni na hia. Enkwura na mu. Hallelujah. Amen. Sa Kronkron granti obi mu a wo hunu nkwaje. This Kronkron bo obi mu na tell say ade we ya obenya nkwa. Ampa. Jeme so amen. Amen. Dentro da choko. John chapter 7 verse number 37. Was it enkonso mo bo certificate sem. Enkonso bo sheko. Na ede di atira eye afahye no mu da kese. Eti Yesu Kristo guso ye na dwuma no. Ede di atira afahye no mu abra no so ye no. Na ye da kese no. Na eye da kese. Yesu so original. Yesu Kristo the master himself. Original. Na otie mu se. Anu otie mu ka se sukom de obi a. Se sukom de obi a. Amara maintain. Brother, Kronkron sukom de. Yeah. Sister, Kronkron sukom de. Branin chenu amabi. Yes. Unama do so do. Nshanka Yesu so de da. Uni Kronkron ti on se de uye bienye yi. Cause we do hunamachi. Uni Kronkron. Na obi aware a woko. Obi a be se pese se nka obi sa Kronkron agwa nkyere. No de nya to sika bi edipa no wo so. Sika bi a wo. Ka bi a wo. Adwuma bi enipa ni kura. Ene na wo focus na adwen wo so. No de ko wale. Praise God. Amen. But it's only the star who be a failure in life. Because we need to do it. Ampa. Jeme so amen. Amen. Dentro da chokwa. Wase. Na Yesu so original. Wase na Yesu Kristo so original. Na otie mu se. Anu otie mu se. Se osukom de obi a. Se sukom de obi a. Amara menchema no munsuo. Amara ne nchema no munsuo. Ayin. Se sukom de obi a. Amara menchema no munsuo. Amara ne nchema no munsuo. Hwe, eya wura ho mu onipa se wuni Kronkron. Bitimi tena bone mu saa. Bibia nkasa nkyere no. So jase na adwaman kromo yisetugu akayo bufuo. Sa nyoma we nyina ye hoho bone. Mpa. So jase yes. But ne obi abakrisom sa subo we bi daso tinimu. Daso nimu. Me ka jo so ne Kronkron. Wo ti aso de mo kwa. Jeme so amen. Amen. But Yesu Kristo de o yo donfo. So jase yes. Ni bibia wo ye bia no oye ni tiri ni mu. Didn't want to forget and say, says to come at the Obia, or man and chairman, said the actual Samuel, said the choice America got the ultimate, that's what big Jesus Christo, dear. I am quite so one cinemas in him. Hallelujah, amen. I was so big Jesus Christo, dear, and quite so one tin and quite one tin. I am him, and I best left in him. Hallelujah, amen. Let us so be Jesus Christo near when you're going up. Ah, because will you be there? It is all about Gongura. Ubetimedia Trasia Bobra. I'm on Medina Sunya, but Jesus Christo did. Kronkron in some war. Nigeria war. Jameso, amen. Amen. And I will read on Karini Pebina and San or the Ama. We didn't do Quadia automatically, Obechobi. One Gongura. Jameso, amen. Amen. And was one, I just say, what's in the Yadi? The Yadi, or can Honhom or Wogyee no ebenya no ho. Na Honhom no enyamai. Aha. Efrise, wonya enhye Yesu ani wonyam. Na o ka weni na Kronkron ni nyamma asomafo no so anase domo ahia no so. Because no onwo mu ho. Wonya enhye Yesu ani wonyam. Wonya enhye ni wonyam. Ebra ye se ni wonyam na bra wo wi na dwuma okọ agye Nyankopon senifa so. So tiase enti ansana oba krono anu odi sansam we tie yentinima pa enai wotie agye Nyankopon senifa so. Yes, ya shene no manyama wie Kronkron na sanya ba ebirim nya bi brother sister ama me papa ada na oda so te wo no ma hunu ma wi awo
wiase japade ya bɛkɔ yɛ nti wɔma nkonkron adwane agya asofo binum wɔn ne nkonkron asofo binum jeme so amen enti Yesu Kristo kansa kasa wiye no ana ɔbɛka kyerɛ asomafoɔ no hwɛ me Luke chapter 11 verse number 9 Luke chapter 11 ama ka kyerɛ Kristofoɔ sɛ yakoto a na yɛbɔ mpaeɛ a adeɛ baako na hia ɛsɛ sɛ bisa ho asɛm de di ka wɔ yɛabrabom yɛmpabom kɔ Luke chapter 11 verse number 9 yes Bible say what you say and so me say tell you eti Yesu Kristo say na so me say mumusa na obema mo wase mumusa na obema mo monhwehwɛ na mubehunu mumom na wobehine mo hallelujah amen me don't for wo hwɛ me a wo media me so me pa cho bebre o asɔre na wo kɔ no wo kɔ ade ba de na bisa Yakobɔ na no Solomon awade bisa re say aka jale say bisa de obena me fama me boa ede no di ka bisa bisa nyansa hallelujah amen put your sword them hwempa ya wo bɔ enye sɛ ɔhaw na mane na da so no ɛho hia Nyankopɔn sɛ wobɛbɔ mpa me na yɛ fiw so hia no pa hallelujah amen but yɛwɔ perfo kra sɛ yɛyi di hia nsa na yɛde bɛ yɛde fata scale of preference na wɔba ware ho mpae no sɛ wo sa kana ho nkonkron nka ho a ɛbɛgyina ɛnyina da adwuma na wɔbɔ mpaeɛ sɛ ɛnyɛ yi anasɛ ɛnkɔ so no sɛ nkonkron a mɛka ho a ɛbɛyɛ ne watuma nya nimdeɛ ne nyansa a wɔde bɛhwe wɔ adwuma no so nti in life no ɔho menua ɛsɛ sɛ adeɛ baako a nnipa tutu mmirika wi agyira kwae ɛyɛ Holy Spirit Holy Spirit nkonkron yes wonya bi a wakoma tɔɔ yam sɛ wonya bi a wakoma ɛtɔɔ yam na adeɛ bia mu nso wodi nkonim paa jeme so amen dia wontimi ni nkonim wɔ bibia mu ɛyɛ obi a ɔne ho nkonkron bia ɔne ho nkonkron me na me gacha me no yɛ adwen paa wobɛyɛ failure in everything because bɔne ba you may not know bɔn sɛ wakɔtɔ saa afidie no na yi hu ne magu ase jeme so amen nti afuntu a Yesu Kristo ade ma akristofoɔ no pai ɛwɔ Luke chapter 11 verse 9 ɛne sɛ mumisa ɛne sɛ yɛmisa na wɔbɛma mo yɛbɛma monhwehwɛ yɛnhwehwɛ na mobɛhunu mumom na wɔbɛhine mo wobɛhine yɛ ɛwɔ bi a obisa no na ɔne bɛbɛ na ɔbisa hɔ nkonkuru fɛ Awurade nkyɛn wonya na deɛ wɔhwehwɛ no na deɛ ɔhwehwɛ no wɔhunu na deɛ wɔbɔ mu no na sɛ obi bɔ mu nso a wɔbɛhine no kekaba bɔ ma me amen kɔ verse number 11 watɔ sɛ na mo mu hwan na ɔyɛ agya na yɛmu hwan mfato na Yesu yɛ no yɛmu hwan ɛna yɛ agya na ne ba bisa no paano na ne ba bisa no paano a ɔbɛma no ɔbɛwɔ baatan bɛ na bɛyɛ saa obiara ni ɔbɛyɛ saa wotan ba sɛ deɛ koraa na akwadaa no ɔdɔ a wɔma ne nti da wɔda wo yam so ɔte aseɛ anaasɛ woyɛ agya sɛdeɛ wosi ɛbrɛ wo ba no nti no ne bɔne a wɔyɛ biara koraa no yɛsɛ no wowɔ dɔ foforɔ bi de ma no paa gyeme so amen ɛno na Yesu Kristo ɛrefɛ yɛn sɛ yɛmu wan na ɔyɛ papa na ne ba bisa no paano anaasɛ ɔyɛ wɔfoɔ ne ba bisa no paano a wɔbɛma no boɔ anaasɛ sɛ obisa no pataa kɔ ɔde ɔwɔ bɛhyɛ pataa no amu ɔde wɔwɔ bɛhyɛ pataa no mu kɔ anaasɛ sɛ obisa no kosua ɔbɛma no nyɛ nyankyerɛ kɔ na sɛ mo a moyɛ abɔneɛfoɔ nim sɛdeɛ mobɛma mo ma ne pa mepatɔ medɔfo a wohwɛ meti asɛm a Yesu Kristo ka wɔse yɛne a yɛyɛ adebɔnyɛfoɔ yɛnim sɛdeɛ bɛma yɛ ma ne pa yɛnim sɛdeɛ bɛma yɛ ma ne papa ɛmprɛ yi na moagya ɔwɔ soro no ɛmfa ho nkonkrono ɛmma mo a mobisa no ɛnhyɛ nka Yesu Kristo de daa amen ɔse ɛmprɛ he na yɛgya ɔwɔ soro nya deɛ ɛmfa ho nkonkrono ma wɔn a wɔbisa no Okristo no mebisa sɛ ɔkɔ mpaabɔ deɛ ma nsɛm na obisa bisɛm tu kwae Awurade mamloto number ɛka da me so mkotwa hallelujah amen bɛma we di Awurade me serewa mo no ankasa bɛma we an matake no ɔno na me wan ne bu mu nwi pa hallelujah amen besem tu kwai sam yadie ma me but obi ntimi nkɔbɔ mpa yɛ sɛ Awurade mam ho nkonkron a metimi de di wasɛm so mam ho nkonkron a metimi ayɛ de wo Awurade pɛ na menya dankwa edipa baako ne bisa dia kenya honam nyoma ngoa but sa honam nyoma nso so no ebeka asase so ne kwasem me dofo wo hwa me se woni mo me bajo bebre me kawo honam nyoma no ebeka asase so beka ya enko ba bia ebeka apa hallelujah amen nti ne nyame sam ekyere yen se eni kwase e ho toto sa ne ma no so yes
to Kristo ni a wo hwe me dodo apeda nkwa bisa so ba Kristo no wonya wonkonko Ishanka Kristo ni amen wase wona area wase na samu amu ya boniyefu yi yene ya tubonye nim sede mo de ne papa ma ma yenim sede ya de ne papa ma ya ma empre na moja owosoro no emfa honkonkun ma wona obisa empre na ya ja ohe owosoro no hallelujah amen osusu nyankopon wa asem na Yesu kan master himself so bisa o de bema pa yes obi obedi Kristo adi ba se obo so ana so oba Kristo mu no 10 years ni onya mpamo la 10 years ni honhom yenya kwa o ya de mpabo nya hote ena hwehwe pabo Yesu Kristo wo be se na dwuma so agwa mpabo 40 days mpabo no no ena onya tumi yes esu nyam nyasam kwasem jeme so amen ti before so benya honhom no esese de ni ka o mpabo aye waduane pabo honhom ntia wo bia wo ye hunamu aye honhom so jase enti mo na wo ye mpabo no ni moja ni nsuo firi mu no na tumi ni bawu ni peduama na abroso jeme so amen wa ba ti Kristo adi de bi aduane nti uda su nyina sai bibia ya honam akolo bone ni akolo nhye so nti empa akolo ntimi mobi no passes no di wachi hallelujah amen brekisom why can you say obama nkonsi a ngugu bia sene for yam come to Christ this morning brother njay James so amen John chapter 16 verse number 7 to 14 honkonkron no sabi ani dwumadi esitie se bi bo mu a ewo dwumadi a edudi so ti ase na se wo mu a onu ni bie no o ma brabo nyina ye abrabo a emfa nkwaje emma je we ni dwumadi ni bi John chapter 16 verse number 7 to 14 kwa John chapter 16 verse number 7 give to love nyango bo sha wa join me God bless you kwa honkonkron ne ba ti fiase ma wase honkonkron ne ba Yesu ni ma se kwa Bible say yes na me come no kure Jesus Kristo ni domi hia no ono ka che se me come no kure eyema mo se me kuro eyema mo asuafo ni domi gina se me kura yes Jesus Kristo na ka no wase eyema mo asuafo no ka che se eyema mo se me kuro yes na se manko a otinyirafo no mame otinyirafo no nchai yes why no otinyirafo honkonkron no why no me bacho otinyirafo ya honkonkron no hallelujah amen odombari ma bi gina yachi wana honkonkron woti aso de medisima ba se ebia we obewu anase anyima bi ebes ebeto na prophecy about anwa na no so abonu prophecy aba no ye masashin se prophecy na ba na enye aye wu asem aye adwuma se ya akwanhia aye ade na ebuna bom amfani diem tinna ehu atom so pressure ebetime ya boss monson sa de hode hallelujah amen bare urade se mbosa wonya nyanka tumi ya honkonkron no obesoma na be njai jeme so amen jejo da chokwa se na me come no kure Yesu so waka kire ye eyema mo se me kuro krem eyema ye Kristo fo se Yesu ko eko na se manko a otijinafo ne ma mo nchen otijinafo honkonkron oma na se me ko a na se wakwa na suma no aba mo nchen na obasuma na ma ye bai aba ye nchen hallelujah amen nyankopon ye na ade wo ho no na honkonkron wo ne nchen wo ma ne ni bibia wo ne kontro so ti ase on se obitimi bi adwuma na master no mu wadwuma mo yes on your friends CEO on one be control bibia otu kwa ya on fana chinya a chief odine chija ba on fana chinya chief odine chija de o ha anko obaye no chief no be ha ye bibia ti so no ababepe sa na Yesu asema wo kan etie jeme so amen nti abra no wo asase so oni suafo no wo no na onyi tu ogogoro no amai na ewo no nkwa nkyai jeme so amen na oba kro no awo ka cha smafo no se samanko a otijinafo ne ma mo otijinafo ne ma na se me ko a na asuafo no wura ho se ye master ebekoi ebede kwa ya tena ensankyirani ya dwumadi aye di ebede ne yetimi aye won na ye kanifo bibia mu se wo beko ene se atoba ayifukuni boko
hallelujah amen and wo address wo mo say wo ko a onye de bai na se man ko a otigyinafo ne ma na se me ko a masuma ba mo nkyɛn ko na ono de na sa won gunguru no de se oba obeyi wiase atan bɔne ne tenene ne atemu ho baako ɔso obeyi wiase atan wo de ba ho bɔne hallelujah amen sa won gunguru ba obeyi wiase atan wo de ba ho ɛwɔ bɔne enti ɔsofo bia sampakani bia odifo bia na se obia wo ka nyame asɛm na se wodi nyankupo achi na se Yesu Kristo achi bia one ɛsɛ sɛ wutimi ka bɔne anim yes obia wo fɛn sɛ sofo odifo sampakani so just say yes who kira Bible how you leader anasa you church member ɛsɛ sɛ wutimi kazatia bɔne and our media ultimate bogu be saw them from January to December Sunday to Sunday Bible quotation because I won't be obetina honoma one ho nsem waka I saw them me na mega jo na san nipa wani nipa bi edi won machi ti renkwa munti aso dem kwa hallelujah amen gugu team no waka boni anim ampa so I say yes ana bonsam so boni pa bi adwen ko nti babi a yaka boni anim no omo mpa okọ monko da ana mo de ejirifo de yase ba ya na mo hunu ya dwama ya ka boni ya da mo ka na me da me ma wutin samanfo asafo mu be wu so one sakra u be wu boni God will judge you yes hallelujah amen because nyame asam kasatia bone ada na wotia saw them as a vengeance so some video kontina bonten and the preach na unka enkwade won sam you don't preach about salvation. You always go out there to collect money without the kingdom yasamano chop money boko no ashishem fidie ni sa na correction bo si ho na tenten a child like put so say na you paint rubber adware wom na boko no otumu tokuru paint rubber mo fa be dware wom otumu tokuru wadi ntie bo so akwa ma wo mo de dadia atum tokura at the stick ateta ho e de je correction Yesu obewu mebo muti ana wo je hu so die te ankure wuwa si sam video ko bu ketete akwa the guys will be to correction ma wa enye so just say eye but we want to finish it obesha ase a obeba seda for the best 3 hours machine e bone hwene no the boss that for the na wuti sika kura na adeko si she mfidie ni ye kura nka me hame tita na sei net ya kata mu nyina sei atete hallelujah amen ana nesu onya correction onya pa odi tosusu ai wodi hwefie okay o ka wa say odwanya ketu asem sai Yesu sma za ba pani apa de yese no hallelujah amen so in sakira wajua ube ko jama kwose Peter no ba sa no ya juma pa chode ba no ba sa no ya juma asma bo sa no ya juma o sabakani e bombana ngugumra mu na kabani anim hallelujah amen obi ti aso dem ya sofo ompiji bone ho da sofo na bere na asafo no atima nyina Honhom enti de bia no ebeye bone ne nkeka ngwa e wa sori fi ho obi banyima ya tuogu obi be kum obi be tu obi adu obi ni bayiye e ba ya asori no ba me dofo se wa ba Kristo mu a hwehwe hundugure tira kwai aya tani ya Kristo na dicha jameso amen ni be bilim person kumu bi o manya enti ya munye na Yesu Kristo asese wona wo hundugure tu me so ama ya ni wa bi asempa no so ade amaye na say abaye come on media no so on say yemi ankofo ko jirifo binu matete wo mo jirifo binu enu amewura ho miko krum ekoyade na mi lady bi shia we nyamfo pa no mi tu ti mi mu din komaro ana o ka sha mi say mi ana mi say na me to ade afiri no ho dimini din komo no ana asofo ho asem no mu din komo na biana mso me asofo nti wo de tem so na enya yi no se asore be na akọ na mso me ko jidi kokko ko jidi no se dia himbi ana mso Two Faith Church International no se ya mo so mo pa bodo na me ko pa o na mso no akọ na no se na me ko nketia na se de
mo ho nsɛm a ɛbeba wɔ antena mu ne media no so no airtie nti abuya bam eno akra na me ne me dɔfo ikura gyina ha yɛ ka ho asɛm anam so wo mo no ya na wo matete wo ho but ya fade ya na no abi na omohye nti wo mo nsɛm no ba bonte ana wo maka fra yi nyina but nsusua wɔ ntɛm nam so ko inside the hall ma keje tie inside the hall ma obi gyina ho a ɔkyɛ anointing wire bijina ho cha anointing wire nipa ne nam kwan gu kwan dom kumase bonte so ɛsɛ sɛ wo kan kwade sam na anointing wire no wɔkyɛ wɔkyɛ numbers hallelujah amen so be ojina bana wo ba ne nchen obobu afa so we beti wo yosiga firi mu ho a enyi ti sawo ni nyina omo mu yafu timini ni din komo kwatiri ana mkyerem baby a wose yekuma se soko ban good village no was me praise God amen praise you sir ya kenya me asam kye nipa ne nipa ja bana ya this is the time to proclaim the gospel to the nation Jesu amen God na Yesu si samankwa wasi samankwa otijina fo no ma mo nchen otijina fo ne ma na samkwa asuma no ba mo nchen masuma no mna ba na ono de na so oba yes obeyi wi asia tembone hallelujah amen enani ba so mbeka no kore so siasie because o kanu kore na tight ne ma afodie no ka enya de so ensori ma ba realize ebetua but ya no mu refisi nyagupon ene ma na asafu peja asori na wate no won wate o but nyagupon ne ba asofo asori na nyini yes be kan go ajaw so atem pa ba ti asori ya me mo huru dwumadi ya wudie no ehu nsu sanso ne emfaso wom anya brabo sese obo me ko kan sese ne ko jirifo mpa bo dodo no a trousers ena me so oba ne kan wi nyina de kire me trousers no siwo how timni na se then you say you go research what you know we be and we jiri for so them e binom dem no set James oba be set James ni ha na odem tuma kata so no abete ye bun divans na ntuma no so apa osakura tie ni mu e bin tade ntro koto de no the hanky white be egu all because of money James so amen nyamema sangugu timu a me pacho bebe wonnante se di Kristo church o so asiye na gwenim nyina na entina dance man entina dance edi penya na enwo so na eni pape enwo hallelujah amen so Kronkron na ba wo a wo ya bai ebeyi wiase atembone ebeyi wiase atembone bone enti we ya sofo na ye preacher enyi de bia na o kan some prosperity o asori a woko quotations ya be ya asori ye headquarters every Sunday so panima oyo general overseer na the quotation se ba bishop na de ba sare nyame azam jaja etu so fa woti aso dem woro etu ni ba ro o bible di bonia won safo ma anasa baby a woti aro bonia en safo ma ni bi ediero enu bi na me pacho mo headquarters woro branch no ebi no mudi nyenu bia ni ahihye firi so haba order from above ene mo nkasa mfa prosperity and mo nkasa edipa bi no mo alaki nyame asamu last minute ko unity be ya na na mete no na ayi baba wura no asofu Wogyee wakamboni nim dodo hu anu so wa change station kokra no dey akoto action movie so for the oba TV no so ade bia kamboni nim sa won ko ade ba de ko be ya ko na ya kamboni nim sai so boni ya bi e di wo Ghana ni wiase hallelujah amen so boni ni pabidi wale no fi ni yirachi na kwara anu ane na da so ti ase a brand gently show ban inside no man is go to inside na to wo bia ball bi asesa nkani pa nso se nkode na ase ama no asa yi bonia ye Kronkron sama ko so misanga oba de amen this is the time wa asesa asambakafo nyame nkofo aye penkwaje ye kenya mi asamo nkuram eti ekofo wo so no anything that is salvation our enkwaje ere amre ye na defo so just here ye na defo hallelujah amen ye be kan okura na tiraw wutia ebe boaw amen ko na Yesu sisa won Kronkron de oba eti se won Kronkron ne ba obeyi wiase tembone eti o Kristo ni biada ontimi nkasa ntia boni bia won Kronkron tinemu you haven't received the Holy Spirit no ya dream pa we honhom yes honhom ni bia so nyankwa
Shango Badian. Amen. Anything, any atom, and atem. Bonewo every say, when you mean, Was a telling and atem. yes. What can you mean who was him? Telling ya brabo. Okay, so written baby. Continue. Why not quite bonnet? Oba more. No, back to I saw them. Yammy, wouldn't you miss out? I do mean the beam. Facheme. We are not Sakwe. Free wow, Free one was Sakwe. Home bonnet, I yell sow. Hallelujah. Amen. Then any pebinum gay say, a drama. A simple say, Ubu be a bit more free. Yes, simple, sir. Debbie. Minimum be a what book be waba. The Pia when I say Wogyee. They say I tell the country massy. So did them. So did them unto me night. Hallelujah. Amen. But someone making so long a cabinet. No man yammy who my bar. Sound to me bunny way. I do a course Sam. Demano. Oh, what you saw them. Who bring them in besides all Gongo. Jeremy so amen. God. Verse number 9. What you say? Boneho. If you say one me, if you say one you Kristo ni. yes. It is all about Kristo mua. Essence we tell Boneho. So what you Kristo dia? Any go say otra boni. Jeremy so amen. Honestly, it was one. Yes. Ositiri ne ho. If you say me ko agya no nten. Say me ko agya no nten. Na mo hu me bio. Na ye hu Yesu bio. Verse number 11. Yes. Any atom. If you say bebu Yesu sudi fu aten. If you say wo bebu wan. And Yesu sudi fu aten. Hallelujah. Amen. And until you two for no pay say. If Yesu sudi fu on the bonsam. Yesu sudi fu on the bonsam. Yes. Job 9:24 one guy. Okay. One James Yesu shall one of one answer. Yes. It is Kristo say a baby ba o bebu Yesu sudi fu on the bay. Aten. Ye bu na tan dina kojama kwose. Nti fa on gobo. Praise God. Amen. Yesu Kristo atene ne nsam. Wo kura chede kese so ni banya bia. Abo continue yenti ne ma ko dan kwan. When I come to Christ this morning. Now ngongo nchobi. Hallelujah. Amen. Wose ngongo banimu. Oboto so na no twa hwefom. Ngongo banimu. Boto so say twa hwefom. Ho asere papa. Say wo wie deliverance na wo ya sore. Na empabo koso gidi na utwahwe ya eno nche so nya honkonkuru debi ya no mo de poro de no sa asofu ni binu Sunday pastors ni bi o mo de poro de na e de ahye ensafu managi awo ba no wo twahwe no wada bia na honbone na beda na obi honbone no ta honkonkuru ni honkonkuru okira ho gufi na o twahwe a when the Holy Spirit na no net media answer na obi a no ye konfo na all of a sudden wa so obeda no evangelist ye hu ba bi ekonya abun free ye empabo ko boy ye hu da comfort evangelist straight that go your programs are no tware e program say twahwe onu ne di church no asema make wo mu bi jansu ni onu ne di church ne ko yas no no mu twahwe won konkona ti ahwe yes we adom na aba no so monhwe no twahwe no obunyam sa honbone da so tinu honbone from amen no bonne na no kokompe mama Jesus maba me besiramo monhwe da blaka bi ya ho o kake tutu ne danka bom. Praise God. Amen. Yes, I am going to come be at you. Baby, yes, sir. James, so amen. Oh, so bunny bow more. Among them two was strong. Yes. One time, to say, you call yourself as a good Christian. Look at the way you dress. This morning, you are going to work. Saturday, so. Do what you do, so what I am going to do. Debbie. So I'm going to do a cassette. What you know, come to it once said that as someone on the told him when it's on the tour say you know boy yasapo was some gongo out to me mo Mr. Also Cassachre mea and ya mammy to ni pa a biana we may through how be more so that or to sad a junior med the pa come up when gongo to her do my war for so when gongo to we a kiss me the juma a war for so juma o bon won fear and no come. Praise God. Amen. The God of why
Kristo fo benom mo na ngogo ati akwai Yesu pekora ya no say Kristo ni wo tu kwan na ono so nyam so no dia to a tu kwan kakira bi ya no wura visa akonto won no owu ho accident ho de bia ni pawu Donald Trump enso nkiye kunu o de fa ne ma dia agro na da ba kansa gu bona wo tumi a edu ba wiase ha you know it Jemeso amen amen ye John chapter John chapter 16 verse number 12 what you say what say me won sempi ka kire mo wase me won sempi ka kire mo nanso mo ntumi nso asisi nanso mo ntumi nso ani sei na se ono no kura honhom no ya ba hallelujah amen wase dia bai no kura honhom no ha obi a wo nkuntom ni bia no nkunkuntum obi twantro bia o seti ni kire wase no kura honhom boys ne bi nka no kura ho no kura honhom so dia se wase no kura honhom no ya dia bai wase na se ono no kura honhom no nti ono no or refer to Holy Spirit yes se ono no kura honhom no so ya dia bai onya ba obetire mo kwan no kura honhom obetire mo kwan akono sofo a wo hwem o kan ogre sofo nka no gde asoroba me pacho mbisa o kan ogre de bia nkontompo otikem so cha se sa Highwood village was me do adwoso sofo plan na nsameti trotro mo ya wase mesifo mo ameba wonso nya nuho uzo tikem edizo bo bi mo yo and drunk it and get ya gan zar ya na bi mo do mo say adwama ne Kronkron na boni bia boni so so ya o tanzira ma do ko cham hallelujah amen ya sam say no kura honhom a ewo wa oban se onya ba betire mo okwan akono krem hallelujah amen se uma ho kwa ma nguguru betre mu a wade bia wo ye bia kan kura yes wo bi de adwuma shawo sa otimtim ko kura hallelujah amen wo ya sorry content ana oni nipa bia ya kwai ebi wo kura sofo bitimi ne sorry secretary accountant ya kwai so just here na omo chese omo ya kwan a omo ti wi asori sika na dude ebra omo ba ye nkonta no matiti bia firi titio ne asori project ni duwa no ya nkonta wonran obo sofo ne na chedi one sofo a chedi so ya no ga jase asori sika ye ni ye tafere ho da ko ba tafra me betra mo ho na be hu tofi bo tafle tama betra mo wase no kura honhom a so ja se wase no kura honhom a ere be se nya ba se nkwa akọ no kura nyina mu betra mo kwa akọ he no kura nyina hallelujah amen se wo de no kura nante ma wo kwa ma ngonkunu betra mo a obi mfa enzemuru me dada wo yatimi dia no so ya na sofuo bi general wo besia na ono ana kura yere general wo besia ne bansa so ne yere a wone ne tie na wa dada no say spiritual marriage ha just wone ne dancer spiritual marriage just wone oba ne da na uyi nyema bi etugu ni wa quote quotation say nyame azem say Ezekiel na ho ba bi o say say na me de nwosra no ebe sra wone wasifo nyina nti wase no we hye won che say wanam se me ka wanam a otiase me tiase nti esase me de anointing warrior no fa wase nyano no so no hono yemfa bibia nkoho kwa me be ma na metimi de aya saade na man na tinye wuro mu yie ode ngosra fa be ma no ho ode ono aheda koye na anointing warrior na ode ngosra na fa be ma no ode wuram na eji sa spiritual bondage na fiwa no but the sales what is here I don't know why the reason to mu a say mo oba onye a Kristo fu brim pinya me asem go back to school I can say asori kura no bible ko bin kura no na ba get to bi na san ne can say ne call ba get to bi bible kura ko ba girim eno kula hwehwe ni shim ayo ahwehwe ene pons praise God amen yes I saw them ko se ku yo bi ayo wo hie Yesu hon boni dodo what the Kristo di bisa so ngonkoro so nguguru timu a asoro na wo kwa no kura no o dress yi pa nyame sem che so ba bom pa yo keta nte so eda na ati aso dem a du kukura mo bi hwe ba bi a mo wura ko keka
sabo mesh hallelujah amen na abranche so bo kan ro no de ta so dem te so fo nka je se wiase abrabo no obo brantia bo kan ro no ta so dem na so fo wiase na o to so obi je nsefi nyankopon je be kan ho achaw wo to kwa kan ro ni front seat hey wasi oba nse bema de bema so nya de emfi oba ntoma enti se wo bo uti no nyi oba na bonti na bema obo to bo so hye na we no de titin so dem ebo nyame di waje ni adanse moto akwa ebinom wo pasamba me ke sakra wode hallelujah amen ebrandi sa yame nyame ma ebe nkwaje hu no kwansam oji Yesu so di ona ngongro anasa wiase nyame no a ebrandi ala tuwa na ma Kristo no ni tumi na da so ti obo de adwuma na enya me kecho say ube ye failure in life jame so amen amen to so bra wasi na se ono nokure honhom no aba so nyaba obetire mo kwan akọ nokure nyina mo kwan akọ de bai nokure nyina mu ngunguru de ba mu a obi ntimi mfa nsehunu me dada debi e na no na me be kase mu fie na me ye adwuma kakra na ababo obi fra mi ko minimu no ofra mi a wo se ojagwe ni nam siai wo se obi no me gi achinyi wo se chenchina nyankopon ba ye no obeware na yire the queen of the star of queen wo se ho na say dan fi ho wo ye common sense fo no bia obese wugidie praise God amen se ngunguru timu a babu onu ko wura Holy Spirit ne ka cha wo se ha eni nyame fie honye yes you nipa bebra omo media no so omo hwe ne a when they go to somewhere to pray the Holy Spirit tells them that say baby a Okron e ho nyame fie yes but e no kwan ni tin nyenu so ti ase you bo ma ho boni di wachi no e be pam ofi nyame na ase boni di wachi me na me ga jo na sa ho boni kasa che nipa ampa baby o be ni wachi no ho boni ti me ga jo say ahanye nyame bia ahanye minimo bia obompa ye bia kire nyame a ne da ya so sai no hunu nyama basa na abebi obefa babro so kenkan bia na o ya bodam nti sa na tie dia enye babro no enye papa nye on bonsam de kwa ofa so eyei nti yene ni hia ya yene ne bompa ye divan no wade no pa jeme so amen amen sa on gongro se woni bia bonsam de ne so aso pa hallelujah amen God Bible say yes na se ono no kura honhom no kura mo nyaba se nyaba obetire mo kwan akọ no kura nyina obetire kwan akọ hen no kura nyina mu yes yenti na sese Okristoni a wo hweme oyire wo bompa na wo sra wo ngongoro ebrewa mu nya bra ya di agro se ngongoro hwako na ajeje wo ma ho akọ na dara oda ya no bi no abeda you say wutima dwi nyina ye ema adwaman akotubura oti aso dem kwa na ho asore aso dem ho na asore du ti kwa so obehu wo ba wa kokko jeneni kire ano no jeneni ti wo wi plantain du no de da enema goso no jeneni ti so obehu wo ba kokko plantain apa ende nan ho wo so che usuni kapra de wa bisa ho konkro tira kwai verse no do no me do verse number 13 to aso ko Yesu 40 anu am ya John go foforo ko o say na emfi ono ni no be kasa na on konkro no ba on firi ni pem na be kasa bebi na bibia mo betie no na bibia obetia obeka na obetire mo enioma eba hallelujah amen so obetire de be enioma eba no ho go fam ba say obetire verse number 14 yes o say ono na obehye ne ani onyam na sa on konkro na behye Yesu Kristo ni onyam efri se ebe fa me de obefa onu Yesu Kristo die ana odi abetire yes jeme so amen sa on konkro bo bi mu ana sa obi on konkro a emani wu se ewe bremu ne ye wono I are living the computer world. It is said you are saying society. Hey, ngunguru wo mo bra se wiasini o. Ngunguru timu a me pacho bebre. Wo ye se wiasini. Je Kristo fo benom mo me mra Kristo nchai. Na won che ho ngongoro. Bane ne do so do. Na so bi na ngunguru be nya ngwa. Baby, wo nya nkwanta. Misa bonsama to honama kono guwiase so ebia na hwe mo TikTok evangelist ojewura share video no ma mesesia Facebook no so evangelist ojewura share video na comment mai
ne follow ye TikTok no any Facebook ni YouTube ni nyina ye adwuma isango ba de ri amen honestly kan John chapter 20 verse 19 to 22 John chapter Yesu Kristo owie na adwuma oba kro no oyi ni ho di kire suafo no bebre na before so oba kro no na esesa omo wono mo honhom kronkron come on John 20 verse number 19 what you say and now edi akire na watwe kan no and now edi na watwe no kan na achi no na say na watwe mi edi kan yes eduru enwumre na yudafo ho hunti na yudafo ho hunti watoto apono mu faako a asuafo no hia edi Yesu ewu ye na osori ye was Yesu ewu onu mu no na owu ye no yudafo no ehya ase se omo tata asomafo yes enti hu ene enyema bi because udi agwa eche oyibeku so tase enu no mkokum Yakubu mkotwa ni tiku no enti omudi hu eto ono so ntu no mo hyehye dem yes ento waso no wajo sakawo kigawo mame osi eda edi na watwe kan no eti dedi na watwe kan eduru enwumere no na yudafo ho nti watoto yudafo ho nti asafo na toto o mu prum hyedam o fa ko asuafo no hia wo ho no o fa ko asuafo no hia wo ho Yesu ba be gira won finfini Yesu Kristo be gira won finfini donim na wose won sa no kacha won sa asundwe nkamo asafo asundwe nkamo na okan so se aro ka bi o se ed ordinansa ene na mfem etire won na ode ne nsam ene ne mfim kire won nsam na doa no ene ne mfim mu a ye de pia wo en etire asomafo no se be ya o meje di se ensam o kan e ye no kore wanyane ampa nti o mu ma no se asonyere be enkamo na ode ne nsam ne mfim kire won ode ne nsam ne mfim mu kire wo yes na asuafo no hu na urade no na ebe o mu Yesu Kristo no woni ni je woni ye de be eje hallelujah amen enti se wu Yesu Kristo woni ye de be eje yes woni Yesu sia woni je efisa what the two be area bai abatre yamu come to Christ no more ngonko aya tadi a woni chekwa yemfuska na to hallelujah amen ebra ay sumantuni no obana de pose open nkunkuru bi no wo de to no na you say discato sumantuni Simon Peter amo ye adwuma no gongun na bomumu nyame ahomye gomumu no mu ye adwuma na wano so ya na ofachiri na mini unim se afrafrafo we bra befrem afrafrafo aba wo obu no ma okoba bu school nyina nyame mfre no hallelujah nyame mfre no kawe mu a utim se nko no esese wo ko akura bi ase kodo kokofuo ene banchifo maduane pa no de bebo wa nyame adwuma no na nipa dimi na bi odi be bebo nyame adwuma ni de na nya sofu dwuma debi one day wa ba frem hallelujah amen me come Bible school upon 20 say ba ya wakwa ne vesa na erbe man ntem praise God amen now be kona ya the blackboard asiwo so just say ya the blackboard asiwo na ya tro honkonkon ya kire tonso ka our board so me na me ka jo su ka mama su ku ka ya nti udi we be hye ha na di we na camera na di we atie afrim tu be wie no na wanya tonso no as addition subtraction ye wo ho tonso ka eno nche so obi honkonkon me the Bible no be kire so bi ka tonso eno nche so honkonkon hallelujah amen ya wo honkonkon ba ho a enwo so bone do akon kwagiem and what was some make a jono James so amen atuma nche dia ntan ba bi me the Bible no ba kire Mishanga Skusodi amen keka menwa wasi na Yesu bejira won finfini Yesu bejira won finfini na wasi won se ano kete won se asunje nka na wakan so se ano ka bi o se ode ne nsem ne mfim kire won yes na nasuafo no hu awurade no na bra nasuafo no Yesu Kristo won ni je na Yesu si won bi o se Yesu ka se obi o se asunje nka mo ye meja asoma me no said ye meja asoma mo nso me soma mo ya bai me soma mo hallelujah amen nti ade ba ko to so mienu a so ba so mu a esese o ye nwo adwuma aya asampaka ala asampaka dwuma ese wo ntimi nko preach so cha se wo so wo support nyame adwuma ana wo sika ye hu dia wo ye bra wo kwaje wo ba dia o sisa me kan kwaje nyame mu wo kra kwaje wo ba de
Wogyee Kristo di enwuma bi amata ho wote nyame fiere so just say wo so Wogyee Yesu Kristo di o dwuma die bia ni wa anase nyuma bi amata dwuma na wo yere anase Kristo so na wo yere dwuma die bi amata ho won sise nkonya on praso dem on to correction tight a wuntia praise God are ye tron so a wo simi ntia kwesi goda na we have abo unya bi nko brother no manyam kan den da amen wase someone who Yesu no wole ni je yes na ya bai ana Yesu si won bio se no kaje wan sai asumbie nkamo seri ye maja asuma me no seri ye maja asuma me no ensuma mo number 22 nti a Kristo foi ewiase ya bem ye wono mo nsia se mo sampano dawro ni ba yira ni ba ye ongongo da bobra asum Kristo wa hujirem obi osofo okona so da mo a wo di chains agu ni speaker sim chains na correction onyo na enyo dia osofo correction me catch us enyo dia ensafoma ne wo me bampa bo na ato se yemfomu nyamya djuma are na wo nhyase se baka fomu nko kan nyamya asem we scam obi akọ preach wo TV so any radio so many pasakra na nipa no to correction na so yin sika enhya ba so wo di sika na gu kam eko fie na de wo de enjoy life we tia correction no so to talk as agese ka wo se nyam no de tia sore na wona ati asore na ho edina da sore ho ania ni Yesu so di Yesu wodi e fa kwam bane so na ebo bra se Kristo ni na Yesu ba beto nka online said a prophet Jacob Bechi will be na ko bibie ma sore na ka se baka fo di njem okura sofo kura nka beboa so ja se ka wo ba no be ye nkyere na sese processing no sese baby wiase na du no aye media o nipa no na djuma mu a obetimi ahwe na force no wo tie computer word aye media e bi di nkwase asem na bi so di nyame adwuma nti e time ni so ja se nti nsori babra e wo owiase ne Ghana ha no mo nhyia se ntua na mo se mfidie gro na mo timfa kogu abonde a mo nhyia se nkreti bibi sei na mo mi ja so be kenya nyasem tire nipa anya de ya nipa bi wo a onyame nsa da won so opon ma jo Sunday ya ye ko preach ye o wura bi frame wo say adwuma mo ha me pese mi jai sofo mo mo me na ntimi nyai ya go preach ya en go beta sambara conference Ishango ba de di amen janti na urade asoma yin say ya ma bo sampanu dawuru na yenti nipa nkwaje akwai the son show now a problem bia me pacho ye picture ye pa number na desk na senefra nyanu nyame siama mbae no na kupon telephone free oponu for himself. We are serious to proclaim the gospel to the world. You shall go about it in the amen. Take out your John chapter 19 verse number 20. What was I? And Yesu si won bi o say. Yesu Kristo bi o say. Asumye nkamo. Said ye jasuma me no. Said ye me jasuma me no. Sansu na mesuma. Sansu na esrofo me suma mo. Verse number 22. Yes. Na wakansa no. Na wakansa. Umegu won so. Hallelujah. Amen. Ti nyame adwuma no. Enough mo. Enye bete. Ayo ofra. Wudi enuma enforce ho. So just say Kristo wo wona wo dia se wo no nsa so ntimi nya enkobo bia so ama de urade satan so no won ko hura mane jeme so amen wo se wo kasa no wo gu won so wo se won se ano kete won se nye won konkunu wonye dia bai won konkunu hallelujah amen ti nyame adwuma so wanya won konkura won ntimi nye aba me ho tete me se wanya won konkura ba le no nyame adwuma so ngunkuru ni mu a ebu okro ba so ase ne nsem siri sitiero esese wo kanse ni yie mpa wonu ni pa no a wo ba no bonsam de akono bonni atrene mu anti oni bebu wonu ma menia wo he nani mu ana akono ya ba mu kono draw nenim so wo ngunkuru nti mu a wo hye a woni ni din komo tumi mu a etini mu no so ase etini wo reflect wo so na ewura wo kakrankra sia ana anyama na fam za wo Jame so amen. Dikaudium. John chapter 19 verse 21.
ana Yesu si won bio se ana Yesu ka sho bio se ndien kamo asundwen kam se de eja soma me no se de eja no soma me me soma mo na o kan so se ana o ka se ohumi gu won so ana ohumi gu won so se won se yes monye won konkunu amen hallelujah amen wase monye de we monye won konkunu aya chede o pa ya chede se Kristo de bi chewa ewia no maye se Kristo de bi chewa masa wucha se bibia mu ko ani pa wase monye konkunu yes bisa o Kristo ni ahohem o konkunu konkunu ne mu tina timi firi o yira chitwembra bra me kan kwa chewo de atumu so wo hia Kristo wa brabom konkunu timu nti ena otimi firi wo kuno chi akotwembra oba no a sese wakwa me akum abrantie bia incoming artist no to nkwa sore ni kunu wa brochire o so tiase yes media sa na omoka ni kunu wa brochire na wotimi afiri ni kunu chi twempena sie ana abrantie a wasi so sese wo manyame asem na wotena no ya no mu ne se shortcut bia na ye Isafo nam esere so mutu kwa no me pacho Yesu Kristo Nyankopon anga se na enka mu kwa no ye 3 days kwa shortcut bi da ho eso nya 40 years no mu ko ye mo ni 40 quick money ne shortcut ne Ghana for mante ne maba wa bi epe honkunkura entia brante ne munti onso okoma ye kokuru no obi yire ene nsia kire fu be yire obi abona de wo ka de ato ho na professor no wana ye djuma so jase di de gozo wiase no sa nguguru timu a ogoye sa de ma wo debi wo nya sa de ne da nya da jeme so amen eti dudu a me pamcho mo hweye na mo pa nkwa jana se nyina pa nkwa jero me pamcho bebre hyase bompa na honkonkuru mre ho mu bisa na no becho bi ho ma suro bone wa sam na America sa nguguru ba mo ma ja bone ya Mishando abari ni da amen twazoba when is verse number 22 nesi 22 nesi o enti abra o homegu o mo so no em ko ka asempa no ko ba asempa no dawuru TikTok o ba so a wo ayi e followers 1000 ni akiri esese nka wutimi e ba asempa no dawuru so ti ase u betimi akọ live aye teachings onye obe like man videos sa ye preaching on like on che flower on che gift on support so jase oba so na o se be obeke kansimu ni ebinim suba no bon sam na abona pa praise God amen eti nyame ma na adofo no nyame fie ye ntena kwa ye bese me ka kire tiefo ne ahwefo nyina ne se nyame fie ye ntena ho kwa yes ye de nkonkuru na tena ho na wotuma so waso nyame ni ma ye tere ne ade hallelujah amen ibo bebre titinso dem ni nkonkuru ti boni adoro tu yinsegu oda so ti aso dem temperature no da so ti aso dem obi ti aso dem se timi ko duro so ti aso dem ko duro so obako ni sesi abeba eniema ekoso no nyan enkwara se na meka ne zanu hwe nyema ekoso so ma se semu sankungu timu kura untimi mfu obi ho asem nhyomu sankungu timu a bere na timu obi ho asem ahyomu 3 days na ocho bosome emfiem che we nyame dia praise God amen Acts chapter 2 verse number 1 to 4 yanhwa kwa ongongo va so aba siafo ni Yesu ye fa no ko so no echikwa Acts chapter 2 verse number 1 what you say eti first say won konkru hwegu wase won konkru hwegu kwa na Pentecost dan toy no the Pentecost dan toy na won nyina asia fa ko Yesu wo chi a okoe no 50 days ya chi ana Yesu Kristo ema asomafo no ekotwe Jerusalem bosha no oka wase montwe da duonum ya ne Pentecost no chese 50 days ene bi no dia tia sore no di kame Pentecost no na honkonkuru tim na nioma kofom me kan gore kane na honkonkuru ye djuma wom tete Pentecost no tete dia na sama na me kan praise God amen tete dia no enen sori abaga na nyina dodo no a aye honam yeyi die kura ye titi mu kura no dodo no akọ branches bi won ma awre ho mama na ye honam bayam paabo no ahyase se dia ke preachi na nyame ase dia ka to aso no omu preachi ya na aforoboto aso preachi ya na aforoboto aso preachi ya aforoboto aso
na wagye sika wie honhom bɛ na ɛbɛyɛ adwuma tonton anointing wire hallelujah amen Yesu ba ka sɛ mɛtɔ anointing wire da bia sábà ní nyinaa nsúm Kristo honam ani adwapade ɔmo pam ɔmo kra nti sɔre anam ɔbɔ kɔsɛ na fo ebinom akyi bɛbɔ so obi kɔtɔ anointing wire 50 million ne 20 million man kɔfɔ anam ɔka ebinom na mo so mo tonton 10 Ghana cedis ne nyinaa yɛ ade tɔn no bia yɛ mi fi yɛ ni dwa wɔ ha ni kan of watch out the so jini na pangwa jawa your tongue e ti woni onya go bani obi amato oyo awa so dem de unya mpa you go to her you fa 5 cd me kan of watch out you go to her ubeko jemo ko se Mishanga Yesu saying amen take on your Acts chapter 2 verse number 1 what was I Pentecost down etoya was Pentecost down etoya when you share faako when you share faako na empofrimo no humi et se emframa emu ye den etikoya ogungun fa so yi huodi atia asiofo no na making gachira was so humi area like ɔsɛ empofrimo humi et se emframa emu ye den humi et se emframa emu wɔden ebofri soro bai na ɛbɛhyɛ wɔn fi na ɛbɛhyɛ fi a wɔte mu ma yes na ɛtɛkyerɛma mu paapae na kabawuri yɛ kɔ se na ɛntɛnkyerɛma wɔpaapaa mu a ɛte sɛ ogya na ɛtɛkyerɛma a wɔpaapaa mu ɛte sɛ egya yiyi firi ɛte sɛ gya yiyi kyerɛ wɔn hallelujah amen ɛte wɔn nkonkoro ɛyɛ gya so just say when the Holy Spirit come unto you a fire one cause we say jobi dari mu ɛne bi na Jeremia no nya Isaiah no nyae nim ti ka no kwetiri nipa ijani bia wo no tu hu anim di na ɔde honam na ɛbɛka asɛm de akyerɛw honam hwe wenim no describe woni tiri na nya strategy obi timi cycle saa ntile bia na mtu adifo bi fu coat na hyɛ no sa no hyɛ ne nkom obi timi hwe coat hyɛ no no ahyɛ ho nkom nyame hyira pa ko we de wɔ no ho onyama na free na wakan za so be ko nipa no kra no enkra kra wonim ho ordinary driver me hunu se o be yale eno no nyam kom hyew hunu se o be yale no adifo bebre lake saa ne ma no wo kompa ba wadidi amen o kompa ba adifo wadidi amen anopa ebirum da empabo bia atwe nyame tumi na ono no tia so dem empabo ko nyabi obaya ho no nyame adwuma hallelujah amen sampakania but last be no obi frɛ ayi ya kan say prophet odifo nyame sema o kan dem pesem yese wo a ono ko fa so obaya nyame sampagani okotwe okoyam pabo 30 days first one second one wo fa me kan ho ene emrantie no mienu ye ne ko evangelism TV so wo de kan ko bi nteme de ne na kwa koyam pabo 30 days ni bi aba ndise yɛ tikonso ni mi preach a enya honam sao the power is from above ye bibi but wo a onyango ko nam ni tumi so ka ho asɛm no ɛno na yɛ twom wɔ yamu tisi abami gya so ni abapama kan kwaji samwa brother sister me ma me ko pa me pacho bebre ti e never yɛ dwuma listen to the gospel honam ni mo gentimi nya dankwa etini enye bro no paya ye nama fitikisi so abo kokko saka kra bi na wiase we ekona wiye obi a wona nkonkro de kra ba yira de won nkonkro so obenya onyango poncha kofi sa Yesu Kristo na wono Nshanga Yesu Kristo de amen ko Bible say yes na tetrema wo pipe mu a etize oja yi kire won enti nkonkro se de si yi ni ho de kira asomafo no wo ka no wo se pie say tetrema wa papa mu etise woja yi kire won ene yi kire won e be sisi won etifi miako enti asomafo na nka se wo nyina huni omu hui ai they saw it e be sisi wo ma pampam sei ti se jana edare omu huni wo ma ne huni ye go se dan wo mo kwan na wo ho enti wo nyina huni ehun we de na we hu yes nti e ba hu saa no aye de bai wo se na ebesisi won etifi maako ebesisi won ma tifi baako yes ko verse number 4 yes na wo konkunu ye wo nyina mama etitumi ni ba na ogonkuru ye de bai o ye wo nyina mama Shankas Kristo de amen o se ogonkuru ba ye wo mu nyina mama wo fiase kasa fufuru aba ye wo mu mama o ti aso de wo na ba mu abu
Honhom nane dane sao. Debi. Nane dane. Ho ana ni gidi abakakra ho ana na bamobu. It's stable. It is stable. Yes. Hallelujah. Amen. Enu ti na Peter ka say enu etu ye gidiem. So just say obi o honhom bia wo gidie. Pa. Jemeso amen. Amen. Enti abra honhom ni ba wo mu no eye omumu amama na o mhya say ere be. Na wo frase kasa fufuro. Hallelujah. Amen. O mu hyase kasa fufuro se de wo mre ere. Home de ma wo so. Ana ya na ebinum adwen o mo say ene se o ka kasa fufuro e kire se wo honhom. Enti sada. We your friend honhom adom achede. So what as here obi betima be difo but no ni honhom. Difo ni honhom. Hai obi betima be sabaka ni no ni honhom. Yes. Obi betima kakasa foforo but na oni honhom. We no e adom achede. So what as here na onuma ubeda na die no ewo mu no ena me e ka ne se we eye honhom papa. Anase honhom anase honhom bone adwuma mo honhom. Yes. Krono ye honhom but wo mu dwumadie ni enye nyankopon mo adetere ni adenti na kan say honhom bone secret o mo no ni honhom. Yes ni nya honhom aya chede ampa adwuma mo ya chede krono ya chede abufuo ya chede bonsam na de ma wo de kan Galatians 5 and D wo de ga sanya ma na wo ni nyina wo se hunam nyuma ni de pefe adwaman krono ensisie chachato agobone ensabro akohwie sanya ma ni nyina eye achede a bonsam na de ma. Yes. Eye hunam de so just say it sounds ni wo Kristo mu de ho it is angonkro ni ba mu a esa ma wa chede e de ka say hongonkro ado ma chede this angonkro wo bi mu no a o preach otum so ka salvation we dimfo a and someone what kind of friendship tuntum ene ho so for so no one lead church na otum so what they attempting ne and who asoro Jemeso amen keke babo pacho wonesi so enti nyame se won mehu se esuafo no twen nyankopon nim no ohunya honkonkron. Yes. Enti okristo ni bia no oba kristo mu a ana wo saka wadwon ba kristo mu a esese wo ma mpabo tim nti mo na wo ye mpabo na honkonkron ni mewu ni pedua. Jemeso amen se wanyi Yesu Kristo ani a unya honkonkron se wanyi Kristo ani a unya honkonkron. Acts chapter 2 verse number 37. Acts chapter 2 verse number 37. Yenti na ye tiemu afidie so se medofo ebia na wonya magi Yesu Kristo ni bagiri di no nche obi wate sawo we na eboa yam ya botre na ebra ko nyame ncha yo enye di nyuma nti sawo no media no so na wo de difu nyuma no ebo ho safo hena mega jo sa sakra wadwen edifo bebrebe ne nkrofo de da ya na wo so men of God they call themselves ohia no asa begina so edifo prophet man fought. Hallelujah. Now me say men we lady bako na now message ya the man ko fa na buy no kasem bi kire me no bia yes no bia no say we difo e ko wi aso so be ware na e ko wi ase a wonyi yi no naked pictures en fankire no wasasam send the moment send it. Praise God. Amen. Obi timi kase o kom baba na wa fo obi at the game na o say twetwe be mama me. Okay. Kan sofo. Twetwe be mama. Say difo. Amba because of power so. Oni wonkongono ye. Kwasansa deceive. Kwasansa dey. Deceive. Hallelujah. Amen. Na oba no so ense kratabiem. Ana esoro perform sa ya ne ho asai o kan. O kom babo. Na wo di wey akoye adi nyuma ho mbe na be ba atro ho mba be show mu praise God amen ti nyo nsa o koke adi sama tire obi o te bani nyame na do ya juma me kan go chao ho bani na tu praise God amen be adi for no hwiasra ni nyame na do ya juma wa no ko bia no ko twa kakra o ti so obi a wo shiri na bani ni so ja se nyame ba o ko jema ko hye adi ma no yin nyansa danse mfiri mu ma because one day Jemeso amen won preach kama betini bantimi nsakra because usuma no akra no abro bi nye
we need to repent. Yesu Kristo aye kano say obabla oni babi oba ne ncha Kronkron bitofo bra ne ncha no nchobi nshanga Yesu Kristo de na amen tosora Acts chapter 2 verse number 37 what was I na wote ye no ewo wana kumem wakati ya Petro ne nesuafo yes atwen Nyankopon ni mu a Yesu Kristo di won Kronkron won go ba samba no do yes etu obi a won timi preach bia no won bone e le control the life ni won Kronkron me na mega show obi won timi nka salvation enti ya ni Yesu Kristo ni nye metre fie sao woni tamo ntina ye won media so woni tamo awo sabia bia sabia kura wo adwumam woni tamo ado ko preach cause obi adwuma na yes so ta se enti wo mo nyame so fa wona mfama biblia dia ba apia wo no obi sakra won so wa body akan kwaje ma ho yes atemura no hia ni bia wo hwere wo satimi aka pa jeme so amen ko Bible say na wote no ya wo na kumam wo no kumam wakati ya Petro ne nesuafo no say Kronkron ba Peter mu self preach sa some go ni pa kumam wo kumam se kan last bia e ko preach wo Adeshe FM ye wie no obi amfre se nka na dwe okukum wo kuni ho no kwasem agazu okukum wo ampa ye preach fa wudi ho agazu wajai ampa praise God amen lady ba ko so no wo fe agazu wasesa ne nema nyina wo ja wade but ye preach sa wo so wo yare se bibia free mu prekopa bufo ni nyina yira abona kumam Jame so amen yamia samu wotume adansia free mo ba eti brother shase ba sampanu dawro preach the gospel no nyame ti ya dadi ama won so wanya adansia wo nyangupa nim say ampa ofre oba na djuma mu no wo di bibi sha wo san wo ye ho djuma Jame so amen go Acts chapter 2 verse number 37 what was I na wote ya wo na kuma wakati ya Petro ne nesuafo aka no say don't catch your Petro ne nesuafo aka no say anianum yenye dai na Petro say won say Petro catch won say won sakra mo adwen ania won sakra mo adwen na munyina na won ne so Yesu Kristo lim praise God amen obi ti asofie so won sakra ti Yesu fie o ti Yesu na so won sakra won kase ni so sakra ti Yesu bia no so won memma mi no twempena obi so ti aso don keke ma ti bom flen player masa mesia temuda onyame bese nipam pa aso se nyi omo ba asem se awurade na be kwa yebe yes ana enya sa na excuse asam ka na watwere no no asem se awurade na be kwa yebe won guy waka muda ho pefe it is a person nyam kwanta so ja se but modin se wo ba yam pamofo na o Kronkron na nyame di bia betre mu wona mu ni bia nyangwa David jango wa yeri amen fasora wasi na wati na awo wana kuma wakati ya Petro ne nesuafo ne say ana wakati nesuafo ne say enianum yenya dan Petro say won say yes mon sakra mo adwen munyina mo ne su Yesu Kristo yi bia wutimi bia no enke chintina Yesu Kristo be wuye sakra wadwen na wo mo di won su Yesu Kristo na sakra wadwen ye po suwa ama mo boni fafiri na munya hon Kronkron akyede na mo benya de bai hon Kronkron akyede no hallelujah amen nti akyede ne bi ne ka ho asem ana nya dinu mangwa akyede no doso obi okura na akyede ne se obehye nipa foforo egidie den obi si de yedie obi de yedie obebo asare obi pepa nkonya so aso dem sisi aso dem hallelujah amen obi abamu bua ohye ni nkran hallelujah amen ya doma akyede ne bia yes je pulu mo amone clarity na ma D4 mo nsakra mo adwe okom paba no ofese D4 nkwa na mo mpai man power no wasan baga fo pa hallelujah amen na metro 28 you know you can wanga okay moko ka sempa no nsenkyere ni bedi mochi nti power no e wasan baga fo eti obi we D4 yes baka ni bia na dinuma ani ni dwumadi ye songo mu da ho Ishanga obadi eri amen jina ya tonza fra se brekumazi soko ba Wood Village ya so poni ni difo ni asabaka fo ye waro nyame di tumi na hye yensa wa maybe power no ha jeme so amen ko na wasi won se okajo nsa enianom yenye dai Petro se won se nti bia na wo same se you want to know hey wo wo ja onya wa brabom me ka tira o sai
Sacramento never Kristo chira kwa. Won sacramento. Was so one ma wuti mu ahongon gbo wo nyabe. Ampa. Go so one wakoto oduro. So for to oduro. Na asori a ye bi oduro na ate. Obetima trema bobra bra yi. Debi. Obetima sum Kristo nya kwa to debi. Ebra bia mo mo dwon poso be tin ya de bia da no kra na be ye boni bebri. Pemfo no so no no. Hallelujah. Amen. Di dwani fira sorry fi ho. Be ye be bia mpache wo. Run for your life. Yes. Mshango bari. Amen. Na Petro say one say. The Bible say. Mon sakra mo adwen. Mon sakra mo adwen. Na mo nyina ma wo mo su Yesu Kristo di. Mo kwa me mo wosu. Ewa Yesu Kristo. Ewa Yesu Kristo. Ama mo boni fafiri. Ama mo boni fafiri. Na mo benya wo konkona tade no. Hallelujah. Amen. Onse Peter setting clear. Ebu da ho. Dia so de mo na wote na ye mo wosu. Honhom ni nyamai. Nyamai. Ka tonso na wo kan nyina fake. Kifi. Ya mo wosu tirim. E be no nya ngongro. Tonsa ya twere. Tonsa ya twere. Hey, atemu da ba yiro. Tonso ya twere. Obi su kura sua, o hwe wano sa no so kemi ai. Ti form ntie bebrebe. Media no so obi kasa hodo a waka. Oso di. No wo sua, wo head that twen won phone so. So di no abo no be otimi botto so be di ho. No wo chigu ni trim. Winnim nyansa. Praise God. Amen. Winnim nyansa. Ka no go tell. Tonso sua. Yensia. I remember say na me call sorry Pentecost. Titibire me first pan na me call kakra. I remember say pejo timame. I remember say every be ya sorry sa Sunday bi ana you know the only day sorry say ya babom pa ya bisa honkonkron obi amom pa se obenya bi so ti ase yes na ya start ya no okutu quotation makenkai ndi obi a emobi na start ye kikiri na we cartons na we yes ma ya minya bi wo de mada brofamente timi gina wo din na na wo mo tons yo mo kikani ade na re na me nko a me die mai ana am say awo ana jam ye ya na me twa so be say abofo na hijack e bia na abofo no hallelujah amen ana ejaka kra me di free asori no mu a because na niema bi nkura ni bi dim gzemu ono no ni obi kuro twempena kwadan no ye post school a efiada no ne man no eko hotel guest house obi kunu ano ne ko guest house na o makọ enjoy ya anti kosiara no pa no afa so aba sore nam se nkwasi asema me se metena so dan wem de takri gi panyi no sum kwasi asema me se metena so dan wem nkwaje ho kwa bedi ana mi jaye mi jaye na mba gidi asore kwa mva so ba sore no praise God amen ye ba mu no so no e sanse asore ni kura Kristo nkyere yes Paul se me confirmation yes masa asore bia nya ya na gidi asai na ya na ebirum kan ntisa asai wo nipa bi fam ya brekuma se sokwan wu village na behwe leader no aye na nam no oye discipline mind oye serious praise God amen ana yensu ye di na chiri so ya reala oye serious untim fanse huru ma debi nsi huru fu ye na obi a wo no obo na empire kwa ye timi tunu empire no obo empire timi ka just madam bra ye tu afri ye mpa bom ensore ndo so pa ko baby ape pa ko baby ape because ejuma ye de padanse ani ye sa pampanje ama ye kra nye force ya demon to tell me say nya me dwai ma na sa debi praise God amen ke ka wo mama Bible say na Petro say one say Petro ka say mon sakra mo adwen na mo nyina mo su Yesu Kristo di mu hallelujah ama mo bone fafiri amen wo sakra wadwen a na ye bo so tinimu a automatically we benya honkonkron so ti ase we di Yesu Kristo di so ti ase na ye bo so we benya honkonkron enipa bi ye bo no masu ba no mu nya Yesu ni de honkonkron no mu nim se di sete no mu nya bi hallelujah amen Acts chapter 19 verse number 1 to 6 go Acts chapter 19 verse number 1 to 6 Revelation what do you TikTok God bless you go yanko Acts chapter 19 verse number 1 what you say was say na eba say e baby Apollo wo Koronto no e baby na Apollo e wo Koronto Acts 19:1 go eba say yes e baby na Apollo wo Koronto no Paul chini amantifi asase so na obeduru Efeso yes na ebeto asuafo bi no na obeto asuafo bi no yes okatira won say mudi yin munya won konkura na so enti Apollo no na Apollo Koronto
ana Paul so esu chi amantifie asase so obedu Efeso enti Efeso hɔ ana obetu asuafo bi na ɔkyerɛ wɔn sɛ ana wɔkɛkyerɛ Paul na kɛkyerɛ asuafo ne sɛ mugidi no enti mugidi ya no munya hon konkuna na wɔkɛkyerɛ no sɛ ana wɔkɛkyerɛ ne sɛ yɛnte pɛmpo sɛ hon konkunu bi wɔ baabi ya kɛsɛ bu ban kirima me hallelujah amen Paul no ye Kristo ni o first ne friend so yes no kwasore Paul no kwasore so so ba no ni tai honhom ene na ti Paul na ti soro so no ye Kristo ni it will be one oti asofie but onyi nyame dia ti asofie ni na meka che onyi nyame ni mu no but se nyame ni mu no a o ma asem a ye kan na se nyame asem ni wura no ma na sesa it will be betima transfer them but we will need Holy Spirit so ti ase iduma dia na Paul no soro no di nyina se wo ya ade e be so nipa ni so no ti ase de mo nya no ya ade e be so nipa ni ene sa na nyame som dodo na etie me ya ade a nipa be kam for me yes na ne wura fi se otimfo te na otesoro ho nipa enyuma nyina mu tikiro kos wo nipa brabo ho nti wo ho kanokro yo bibia se Kristo ni mapa o ko gina ma na amani wura yes o se ni mapa nti soro no a wo no ebe ya Paul no wani Yesu shia no Yesu bono so tro no wangora ni asenchen anko tena wonum ama ngonkro ye bono so ansa na ngonkro banum ai bono so tro ne chi no koi wani Yesu Kristo shia no ngonkro banum yes nti sa wani Kristo shia esese wunya ngonkro ni bi ho mesuro bone enye dinu ma ho asa pa so ja say ti na gaza obetima be preacher but we ko bi nsima dima kwahye koso wi akoso so mam go ma no ko twabi hallelujah amen wose na ebasa brebi Apollo Koronto Paul tiri amantifia sase nyina so ebeduru Efeso na obetu asuafo bi na okatire won se mugidi ya no munya hon konkuna na na wose won se yente pense hon konkuna bi baabi yente pense hon konkuna bi ani ko na okatire won se ana Paul okatire won se edie mu na wo bo ma su tie edie be nkura mu na obo ma su hye na wose Yohani asubom ana wose Yohani asubom na Paul se Yohani bo adwensa kire asubom hallelujah amen asubo no de omo koje esumo subo no koje but na esese omo ji Yesu Kristo di enti je no mo nyi Yesu Kristo ni enti no asubo no omo boy na enya nwie peye enti also kan John 3:1 hono mo ba no wose se wan free suo ni huhum anya de bai amu obia yes enti wo ji sumo subo esese wo ji Yesu Kristo di free wo kra nyina mu ji ni ese wo kra na wa dwe no enya nwie peye wo nyame mu ase wiase kakra wom ase nyame kakra ase wiase kakra hallelujah amen enti wo mo asubo no mo je ye no omo je de ko adwensakram so ja se but na omo nya ni Yesu Kristo ni ti na ngonkuru ni na wie pay wo mo kwa o se enti waso no yes ka kire oman no se onye de odi atire no ba oni Yesu ni enti o ka je won se ania monye de odi atire ni ba oni Yesu Kristo ni na wote ya no o ma wo bo wo su ehye awurade Yesu din hallelujah amen asubo bo ho no anye asubo na wo boy no onso ntimi nya adwaman asankuyi ya de kapo apetepete no so kap ya de kapo asansuo kapo yeye muti bonsia ana sofo madam brother me dofo ahwe me ana sofo ede apetepete so e wa sori fi sofo kura num koko roman fo mon sakra madwe min kase binum roman sofo mon sakra madwe jeme so amen roman sofo me se mo yere mon sakra madwe asuma aya senso dia e wo ma Kristo fo papa na ya boss was one team. Now saw that. You say guys go so there. Amen. Why you never tell me singing quotation? I just said this so I put you on this was all that. Ye ni wo. Ebi o sa. There be. I don't know mama I saw for me dada mo. Na mo boss wo I saw that. Was send so cap. No petit obi kwati me the motor bro she na chi no spray wo.
motobru ehyenechi adwofo sofo hwensia abo Ghana sotiri abuo amoto go boni pene suwom amanya nkwaje na nwate di motobru no asensuo gu kapum sa Yesu Kristo ba jeje e pacho dedi Shango ba dedi amen so why you say ya a different for ya so for ya chacha for aba danu didie na okra ba ira oh ngongura Shango Yesu Kristo di amen se obi no ngongura nsema ye kai won ti ase cause Yesu nyame no afra na adwe ani Yesu nyame wani Satan se wa ma Kristo mu a odo ba ye do ope pa Shango ba dedi amen enti nyame asɛm no kasa sɛ Paul say na Paul say one say ɔka kyɛ wɔn sɛ Yohane bɔ adwensa kyerɛ so mmom ɔbɔ adwensakra wɔ so bom ka kyerɛ ɔman no sɛ ka kyerɛ ɔman no sɛ ɔnye deɛ ɔdi akyirɛ ba ɔne Yesu no ni ɔdi akyirɛ ba ɔne Yesu Kristo yɛ dɛ ɛni nti without Jesus Christ there's no life yes wogyene di sɛ wogyene di a ɔde ho bɛto no so ɛwɔ tiriniem sɛ ɔde Kristo di a ɔde ho bɛto no so ɛwɔ nukurom sɛ ɔde Yesu Kristo di a ne dɔfo wobɛhwɛ wɔakwan yie surobɔne fiersen surobɔne o Kristo ni a wohwɛ me surobɔne yes ogyene ne aba nkɔ surobɔne fiersen bɔne ne dɔɔso wudeɛ no dɔɔso kurɔno no dɔɔso akakabensɛm no dɔɔso adwuma no dɔɔso Shango ba de den amen adwumbɔne afadi pa binom ɔno ankasa hwɛ ne nuanim ne obu nafa so hwɛ nim din yes onim sɛ wɔnya kwasiampani bi a wɔnim wiase gaja abatan abatan evangelist junior wojawra nneɛma nafam o nneɛma nyɛ bɛtee nneɛma nafam so obi ne ho nkonkon a ɔde sika nyinaa bɛkɔ ahyɛ wofoɔ la kɔnsuase adum suase oposini ogyina viana yɛtua ne ka bɔ so mmiano ɔde afa o awurade ɔnomonyam ka ne den amen yɛda nyame ase sɛ awurade ayi afiri saa abrabɔ wei mu a wɔamfia nkom bi mebɔ mpayɛ ma ahwɛfoɔ nyinaa sɛ awurade mfa n'asɛm no ɛntakye wakoma no pa amen na ɔma ho nkonkron no bi wate amen ɛyɛ akyɛdeɛ pa a sɛ obi nya bi a ɛboa no ne wiase a wɔteɛ gyeme so amen kɔ verse number 5 wakyɛ sɛ na wɔtee no na ɔteyɛ no wɔma wɔmmɔ wɔ su sɛ awurade Yesu din mu enti yɛwɔ sobɔ mu hɔ a wobɔ a ɛnyɛ papa ɛnyɛ papa ɛnyɛ papa nwi pɛyɛ wɔkɔbɔ su wɔ subɔnten mu kama bare wobɔ su wieɛ no sɛ sɛ onipaduane sɛ nɛtɛ woahwɛ so akɔsi sɛ enti wokɔ asɔre bi na sɛ sɔfo ka sɛ ɔbɛbɔ wɔ su foforɔ a ɛnyɛ akyi kɔsɛ wɔ su bɛwu ɔnom abɔ ɛnyɛ correct koraa halleluya sɔfo no ɔkɔbɔ su no ɔno ɔdɔ ɔkɔto sɔfo ne ɔkɔ sɔfo no ɔkɔbɔ su no wɔno no ɔne obɛyera kɔda ne nsa ho agu fi wasoso obi mu enti na ɔde kɔ nsuo ma yɛ star bɔne nsu no da so tii mu no nsa no ɔde bɔ ne yere woka bɔne nyinaa bi wɔ nsuo no ma ɔbɛte wofiri baeɛ no yɛ star sɔfoɔ no wɔbɔ ne yere ɛne ma abɔfra no aka no ne nsa wo nte halleluya amen nyɛ baabi akora ne yɛgye asubɔ daabi halleluya amen sɔfoɔ a wɔde asɔre sika ɛhwɛ ɔno ankasa ne ho wotade papa daabi sɛ wobɛyi nyame ba a yɛwɔ nneɛma bebree a yɛsese o nti na meka sɛ akristofoɔ mese wowɔ ho nkonkoro sɛ wogye kristo di a ɛnsae sɛ wobɛtumi abɔ bra so nyameni a agye sɛ wonya ho nkonkoro nti na bi ka kenka as ɛka sɛ Luke chapter 9 verse 11 no kyerɛ wɔ no or 11:9 yes bɔmpa yɛ no bisa bi na tɔn so na woka no mfiri kristo because abrabɔ no a wɔm no nkyerɛ wɔ bi a ɛsɛ sɛ nkonkoro bɛtena ne mu nkonkoro bɛtena wɔ bi a bɔne wɔ ne ho mu halleluya amen ɛdan a yɛdidi agu mpakyaa ne yɛgyegye na fi wɔ wobɛtumi akɔdam wobɛtena ɛnyɛ yie obi kɔgye tan wɔ mprɛprɛ mu ansa siesie paa wɔsiesie mu wɔ pentim foforɔ so ɔte aseɛ nti fɔ sɛ nkonkoro ba bɛtena mu no deɛ di ka no sake wɔntwe no wakoma fama kristo deɛ tɔ so mmienu wayɛ mpabɔfoɔ ɛnoma bɔne a anya no watwe wo firi hɔ sɛ nkonkoro no ba a wabɛnya atenae papa wɔ mu na wɔmmoa de subɔmpa bi gyeme so amen amen wadu sɛe
do verse number 5 no esise sia no aka na wote ye o ma wo bo su se awurade Yesu din obaba ni ta se wa join mo live for TikTok so Facebook we evangelist ojewura edem live YouTube no so ye ojewura TV so go ba we village two for church international and ye preach free no ukara bia ye mpabo o ha ne amane bia wo hwe mo Facebook a me number no the screen so no YouTube me number no da ho no TikTok uko be profile wa me number no da ho free na oha bia da so bia no mpa na nya honkonkon yes we hear honkonkon you need Holy Spirit to lead you in your life yes Jameso amen na wote ye no oteya no ma wombo na su se awurade Yesu din obo won ma su se awurade Yesu verse number 6 yes na Paul de nsa gu won so dia bra wo bo won ma su ase Yesu Kristo di mu pa won kunkuru ba won so won gogoro ya dia ba won so di so ntia so da mi mo wo so a e ba no wat ma nya won gogoro dodo wa abrochefo me semo mun tutu mi kan kwaji Yesu bo yes nyansa handrausa asese utwa pentekiti bagana ye bo osu tire na kwa so Jameso amen so won Yesu ba e bere na oni Kristo ya pam wa won Yesu bo wa won ko communion hallelujah amen enfiem ye no miensa since coronavirus time wo da so tifie you don't want to go to church solida the Yesu ba obegoy was say na henie mo no ye ne be sakoto nsa dedi ye say be say 4 years or 2 years ni a woni Yesu ntu nsa dedi abrabon te say go you madam woni mre enkwaje hu adwuma ne ye ka ye enkwaje hu adwuma ne ye ne sa no mo woni mre du ba bi afa honam tu ba bi wati na pre o kran kwaje de ne woni nyina e betwam ye betwani na okwa na wakra no ko fesi judgment asanso dia ba na wo ho asanso dia bai ana me dofo wo hwe me anopai e wo ho a woni ko hye Kristo bon se me na sha wo so ana ana se Kristo asanso dia na abeko me pamu chawo e brebi adu se mani pa hunu se ho gogoro ya chale a owurade Yesu Kristo na de che oba ne che obema obi kwa ye nton so bi ka jo se obema nkunkun ni bia oboa we fake e Kristo na de ma ya di gidi na hwetira kwai yes ya de mpawo na tene ana hwetira kwai Jameso amen dinanu Yesu Kristo na otu e Kristo fofo Galatians chapter 5 verse number 16 Galatians chapter 5 verse number 16 me say me da for evangelist ojewani do da ma frame ojewura obetima frame David because me din no ya no kasa afa honkonkon ho wo baji Yesu Kristo diye no wona honkonkon na ya ba Galatians chapter 5 verse number 16 yes na me say nti Paul na kasa no na me say monante huhum na munni wo na makona achi yes as a babro neka ye nante huhum na munni wo na makona achi ye huna makona achi yes huna makono abrabo nyina honam na wiase life pa de pa ne wo oba akoyi makeups tattoo ahye no mo we de pa ne ya ne wo menti ase eyelashes pone ni se broni ba me dwe ho menti ase o sanye mara pa evangelist de ne wo bonsama boni pa bi pa o nyezio sisa bonsama djuma na yere sa no brother bonsama bo pa o adwuma na wo ye no bonsam na edi bibia hye mu se ye bonsam na CEO no ana wa hye wo se ye adwuma mede ma no de oba re bi de tiko beka from ma no de ana me area ho na ti oba be na ti metwa fam so ana ma ko ye game mama me lusu da David mi ni bounce da hwe ma no de papa na me ma Yesu Kristo ba se nya nkwa ni nya na moro so on pese me no mienu ye ba yira so ta se enti se obi ba yira na honkonkunu no wodi bi ebi ne honkonkunu bonsa ho eti mo a me pamcho bebre mo ne honkonkunu bonsa ho mo nsa machi monsa machi mra machi tan na honkonkunu ni gina ho a o twa mo o pese wo de mo nante hallelujah amen ko
na me se enti Paul say monnante honhom accuse of voice ewiase hwe pram ne wo no monto honam nto hu na monnante honhom na yɛnante wo honhom na monne honam kɔ na ayi honam kɔ na chi honam kɔ tia honhom praise God amen honam kɔ do tia dia ba tia honhom tia honam akɔ no tia honhom tia honam enti dia honhom ne pa no honam mba yes so oni mo me pacho bebre me twa wadwen si nyame asem so de honhom ne pa no honam mba na de honam pe ana de honam pe so honhom ya de be empe hallelujah amen enti na to da utimi sore wadwen se nanko ade o so ho bibi timi kasa che se sore bombai nanko ade na de ke na ke ana de bombai eso hu de be na nafa praise God amen honhom ne pe so honam no emre Radin Kenya honhom amen Radin Kenya honhom amen enu ntina Paul kan say de ya na me pese me ye no mentimi na de because de etimi mu no e na ejeje me no maboni bi temu na emfiri Kristo efiri bonsam enti bompa ye se onyankopon ma onkonkro efiri sabre ya ye preach ya wo se me hyase bompa ye wo tirim hyase bompa ye wa komam se onkonkro bra me mu Yesu Kristo dimi jaw Yesu so oko onye nyanka onkonkro na ba realize osoma na be nkyai eti medofo abrabo no fa se Kristo nsa na onkonkro ne ndaratew pa sa onkonkro ba mu a emma onindie ni nyansa akwatiri yes eti sa abandie be kura na ede enyema bi ba uhuru wotimi wuridi wo se abandie ba wo ba me kura no ni dwumadi nyina na se ni mission nyina so bepem na mabodwaman wo behu sa onkonkro mani pe nyansa yes so ti ase mani pe nyansa mani pe ni do sa onkonkro ba mu a obintimi madada say apanchira ba beye debi before some bomb buy a man just so tres cancer nyama wo mtira sa it be slow wadawroma so he mo media no so a manyame asem no ontena ni si atwaro ke gaba ne go bere me say it Paul so nanti honhom Kristo fo mle nanti honhom ni honam ko na chi ayi ni honam honam ko na tia honhom te honam nnuama no ko bonsam jam yes taritiatia na hya no de nam Kristo ni ba Samuel no de nam watona no ko no asese eyelashes na babo nyina ye honam ngo a artificial ati oka na ye honam kan se ye ja fashion na no se fashion adi ni pe ko bonsam jim fashion no adi ba be ko bonsam jim on se ko last year ko life was me preach topic we say honam ko na di ba be ko bonsam jim ampa honam ko no bonsam na parose ne sa design no nti na what ya so dem gwa na se wo dress nya papa kura ye ma position so dress nya na obi kura pekunu aware wo hwe obema ni ti so ne na so hwe ye ya me nwa no we do titili me ka se me be ware obi di me me safo ne nem hu omu mia no ma fere on be fere cause hwe me yobia hwe me soro no hwe yobia se ugina ho ya e ma me ensa si ade bo we so aye no sa no ye ye se be ku yanim e be pefoforo the boss at the same thing the toso me ensa me fry ene me hu kani amene ne ho wo hwe so no ahwe fo o potiri ne nika na wo masa honkonkro ne be bo brawo yes hallelujah amen obi ade honam na e bo ne bra but uni he so ja Yesu atire abrabo mu boafo no wapam no ana do nim dia no nyansa e bo bra ebe enyi womo to yeso bo no omu nyana enkomo pe so akechi me wife on so nyankopon hira no so amen yes baby obi nyame hira no amen ono ankaza hu say yes wari nyame nipa jeme so amen amen so media no so a eya fa honam nyoma to ntan yes fa honam nyoma no gu baby nya bisa honkongro no matire wu na wanya sunjue ni asu ani dawo isango ba de ni amen tazo bra bra we sama seninti atwa sai na honam kondo tia ho honam kondo tia ho honam tia ho na honam tia honam ana honam tia honam tia honam yes na enyoma mienu nhia wasesa no ma mienu nhia eti wiase no medofo wo ye da ya honam na etu se de hya se kan nyama honam na bonsam honam wo ye da ba ko ne be lead ba ko
ai so am hwe wo ye ne se nyame echew honhom ni bi na wa mo anya na na ye de mabasa e bi dwane akọ na ho bɔne abesia na sini honhom half cast debrebe 50-50 ni wo obakon ani bi na ye Samson no was ma wosum hu bi se kane no no mi se nyame adwane ada ene a Kristo fo ne asofo bebre ene nyame adwane fo bi nyame adwane ada wo nti strategy ni wode adwuma yente ana osofo obinim e ba bonte be ka se afi no asakra na dwe afi no asakra no obede no adane se bofo enso ne pen so na obi timi ne stick akotare gas ho ma ne fere ana me small ji Gabriel ni nya se na ya za allo ono na ba bonten be kan aso plan hallelujah amen one aso for strategy someone nya sa onye sika mu botom onyidi ye picho nso obi a cheskada ne pacho debi je mako so just say na inshanka ndo furu mo hweye because data no dey hwe ensu scan bia obi okro media no so wa share life no yes in scan bia nyankopon shiram amen it Yesu say wasi na honhom konde tia honhom tia honhom ani omo mi ni nsia it sanu ma we ensia amo anya ni omo amope it me dofo a woti Kristo na ase nyame wo ne bonsam honhom entimi ni afra na mo anya ni omo amope enti bo wode mpo se ebe obada ni Kristo ni no obehwa wonkonkuru ati akwai na se honhom de mo na mo na se wonkonkuru no eno nante a munni mrase na je se onkoye bone verse number 19 no onkoye bone eno gaza wa na poro kan no na je se bretwam wana gaza o hano no mere kan na bretwam Roman says no gaza nti yentra bone ma adomo no so ananu wasi dabi ebra ma na twam menentwam ana asofo binum ama nyame asem na fofofo ana aso dem no ko ana ase Yesu abewu ade ebone no akobo asemium one save always save timamba Kristo de no ana no na no ano de ananka 1 Peter 4:17 say wode atemo be fi ase wo nyame fie na nka ase ne sai nti aso dem na ye titim no yes ya hwe ya kwa yi pa ni bisa hon konkon no ne ye betre zongongo na ebetre de enya ene de ye monsonso ye afi ni ada ho eno bi na Peter no de nante ye bot ne bra pa so ti ase gogo bi na sa ni tare ni amaya re bai alu ati akwaya o ne nante ya e wo ti ni suron to Kristo ni suron nyangombo na nante na shariam o ye tum forte no baba bio obi a no ngunguru bi antime nkwane nchai nshanka Kristo de da amen se de mdika ka ya na ozam gaza mdika ko Pentecost nti o canton so ache so wo ngongoro quotation ni Roman chapter 8 verse number 14 Roman chapter 8 verse number 14 o kan we penia kan last quotation ni apon e True Faith Church International kuma se sokoma Woodbridge musomfu ojewura ho na me wo ha se sempakani ya guso aye bo asempa ni wodewuro me pacho bebre e kan wankoma se obe support ya me number ne da profile yi no so no ubetimi afa so ti ase ubetimi afa na obe johnny anase obe boy so ti ase wo boy ni a nyame adwuma no ye be ko so obo hu dawuru ama bibia tima ye kama ize mituo mi nya mfidi ama me hyehye no wo abonten so preach aka ho amepe so ti ase baby adu no kura ni se yihia ka edu baby asese me ni pe hu de nyuma yihia jemeso amen nyaka akukua bi ebetim de nyamia adwuma na me ho ha ya ye pe pa ko ba bi etete ne se de esi nyamia adwuma no kasa ne mo nyine hia bi nti wo dada bi si ba bi a obetim de abra evangelist se mo fa nyamia adwuma jemeso amen ko Romans chapter 8 verse number 14 macho sai na dodo onyankopon wo ba eka won no wase dodo onyankopon wo nka won no onyame wo nka won no won na waye nyankopon ma hallelujah yes amen azemni new dodo onyankopon ho nka won on nyankopon do na dodo na adwan se nyankopon ho nka wo bi a na chese tons quotation na omu gina so ye no enti obekọ no omu sua anya sana babro ne ka so e ka se nyame hom ka wo bi a hyew amu aye bribi papa bi e wo Kristo yes so ti ase e ka me se e ka makoma se me nche wade kame yes akame e hyeme enti sana poro no e ka no ha enye se ukobie wa no abeka tons na be kan
Debre enka wo bi kura enti adofuru mu anase binu mu a sa nkyerɛkyerɛ na wura ma adwuma ko mo nhwi ye na mo nsakra enti amanse no obi ti aso da mu a onka tonso no bi akyɛ so ne ngongono secret pa na bra me ka je no akwa se no ane se man ka tonso no bi dia me ne Holy Spirit but nya sa na Bible ne ka ye ka so obi ho ngongono a me de Bible no be kyerɛw ene ne quotation me ye twato yakaso bu honkonkona enti nyiwadwen se bia wo hweye wo aso dem ana kwa sore ene sofo nko na honkonkuru tinimu so ti ase difo no nko a enti obi ti aso dem na okoje mpa ekura wo obi ho no ma na okọ difo se kasa honkonkuru ti obi mu a obi a wusuro bone me baba no be kirewo jeme so amen wo se wona honkonkuru ti omu no ere wo se na dudu Nyankopɔn ho ka won no wona dudu Nyankopɔn ho ka won wona wɔyɛ Nyankopɔn ma wona yi Nyankopɔn ma yes hallelujah amen enti honhom no ɛka obi enti ye tie on say about a prophet e preach we ana me anam so ya de them preach we anopeya na Holy Spirit e the message ni mai anopeya ye tie na choro ye ɛka ma nyame honhom nhyew na ye bribi ebu nyame adwuma so ti ase ebi kura so ya wo kɔ no kura no sofo no ho kyere no ene obi ho kyere no asɔre ho emu obi nka njo se ahan na nansa wiase de ede na odu sika bo nyame adwuma ana ho ahwan omu kɔpɛ bra bi mmɔ ɛhyɛ wo ayɛ ho adwuma ye kra nkɔ de ho adwuma na ene sa no enti nka se tonso no se de Bible no ka no ye tonso ka ho asɛm no ade bia ɛbɛbɔ mu a ɛbɛhyɛw amwa ye bribi otre ne kwanso bia no ye wo adwuma yes obo ma na aka no so nkɔbɔ koro no bibiri na epushi no ka no it is all on account say ko kanyam yasema ye wo adwuma mfani bi enyi ho ano jeme so amen woni ba bia wongunkuru tin mu bia no ntimi nya bone yes 1 John chapter 3 verse 9 the so sham mo bi dia so na wo set utunyame na set timi kwaye bone dia ane na wongunkuru no enyama tira mu 1 John chapter 3 verse 9 keka ba no obi a onyankopon awo no etu obi a Kristo awo no anya bone o efu se na batini mu na ba ria bai na batini mu wongunkuru batini pe yes se Kristo wo wa wontimi nya bone da debi they say hey sorry the market here and in ketu say who asem dey say the governor away me what they want check abrabo no ade a chie bone ntumi be frɛ obi sa akopem sa ade besa bone ntoma bone mpaboa bone kente bone chacha e be frɛ no pe kopma najo wo hia Kristo de atiw mu no ejeje wo kokun de hawo no pe woni ngwase Jemedofo me pacho bebre yenti na Yesu Kristo bewuye se yemfa no so nya wogyee no mabanso a efise efiri bra ye beje Yesu Kristo adi te ba sa metodi se wogye Yesu Kristo di no Kristo ni wonya wongongoro yemfa sika na eto ye di akoma pa ana hiho tira kwai wogye Yesu Kristo di a obeche obi di faduru tietre nyame na ase ne si atro nsam learn the scriptures yes jeme so amen so we say nyame asam na emma wakokoduro emwo ni da ho Acts chapter 18 verse number 24 yello Okristoni sofo chirechirefo bi na brabo boy e brabo saka na dwebedi Kristo di ye ke kababo no me Acts chapter 18 verse number 24 what you say Bible say Apollo ko Efesoni Korinto etifiasem na yuda ni bi a ne din de Apollo na yuda ni bi na your friend Apollo wo no Alexandra onipa na no tie onipa wo say Apollo no o yuda ni yes na o no Alexandra onipa na no tie o onipa na no ayede be ate yes na no tie oye nipa na no ate kyese na no awo nanum kasa no eyinimdie ni nyansasenka ono wo kasa otum say yes unyamye meninimdie the Bible say oye nipa na no ade be na no tie oye de nkyerensem hallelujah amen and the Ghana so for bebre anonte omanonte obami dia no so anisem jen adie bi kura no kan no aboni din dwan omfra ne ntoma
we a preacher we a software na we preach so what you say na the tutu man ebu hai no aboni din direct nimdie ni ukase boni din direct so what you say o so ka ebia message na work na efasani mana Ghana fo ma binum ya mon kata mu mpoku aso ofra na tade ofra na ntoma eno na chese won nimdi nyansa sanka ni nimdi sanka ubeshia obabesia na hwenie guso so ase eno ofra na ntoma no be ti megira na ono wo so evangelist obano na American was mu twahwe na wo begira media so na wo keka nyamansan ano den pawo ana mikru hwan mi wura fini din kunesiama esiama o penu abade kuro ni din o pade no me evangelism din nim die kam nyam yasem tina mintimi mu den kira no o pa ko ne channel so ne ko hwe nsem o keka so what I say it is so be leader aw nyame adwuma anase bi kwa nyame mu kura no a enyi nyame adwuma na nation no eyi a ma won sam mmiri nyam dan tini go se de bible ne kan yo Ghana so fo bebre bo mba mi dia so nsemuru ko a nseburu kasa hallelujah amen na o shepherd se honkom ma hu se o ba bi e fe na ama o shepherd se to atete kokko sore bra na manzo asole enungu ase ama adwimo ha no bitime ba se enne kofa pants dada nyina bra kofa pants dada bla ye be hye ne dia ya kwanjere be hye no aso dem o enipa bi abia fra ewo nyame asamu nyame asamu tumu a obi di nsemu na uhuru nkonkun o shepherd hallelujah amen na ya pese ya be kwachiri na safo ni nyaa no mobo babu onu awura ho no ma na homu na nipa no di adwuma no na akyem kapchao eti nukrensem bia no ma mo betie biem nukrensem bia no ma mo betie biem ere na obitimi ba bonte be kase woni ni Yesu mo fa mi picture ntum na ono sa picture no kura na da bonte no wono onye Yesu eye ba Yesu anameboa yes wono no nye Yesu nti se nipa na kase mo fa replace na o kire mo ba bia wo fire ampo nipa no awa bonte a wono amu kura na wo yi Yesu movie no kura aba bonte abeka se enye Yesu onye ono ni Yesu enti mamu mfani nye muhu bibia ewo di nyame yi kire no nti no ba bonte be kasa na wo bi gira so de maka je mo se bu Yesu no a mo ye mo mfami replace no a e kire mu ba bia wo fure ari ba bia wa de mo kro so ti ase by way o ba bonte be ka pa ne nko fo ba metakew nyezu so ni usu nyame asam a nyame asam ni bi wadu di bomba na nguguru mra mu Jemeso amen Apollo wasakra na dwa Kristo ni Yesu abrabo boy kwa wasi na yuda ni bia na ni Apollo wo na Alexandria yuda ni bia wo de Apollo wo na Alexandria ye wo na Alexandria onipa na no atie o ye den twerɛsɛm nim na wo area bai den twerɛsɛm wo ye den wo twerɛsɛm ye kase wo bi adia kyese wa bi wo nyame asɛm yes wonti mfansɛm no bia na dada baby yari eba mi dia no so a ye ka no kwa tire nyame mo Jemeso amen wase wo ye di wo twonsem oba Efeso we na wakyerɛkyerɛ no awurade kwan so we no area ba wakyerɛkyerɛ no awurade kwan so praise God amen asɔre ba wo hwɛ yai me bisa sɛ enkyerɛkyerɛ ba ne ye kyerɛkyerɛ wasɔre what teachings do you receive in the presence of the Lord in the synagogue hallelujah amen kyerɛkyerɛ ba ne ye kyerɛkyerɛ wasɔre mo bɔne a woyɛ sɔfo nka ɛdɛma bia woyɛ sie masotwe ne nneɛma basabasa sɔfo ntimi nka nkyerɛ wo ana wote hɔ wadwene sɛ wosom Kristo woso bɔnsam wansakra tɔmu da wo ho bɛkyerɛ wo gyeme so amen nti aberanteɛ wɔ ma no kwae ɛma yɛkyerɛkyerɛ no sɛde yɛkyerɛkyerɛ wie a nhyia no sɛ womfiri media no so na wotie nkwagye sɛm Kristo ne mebisa sɛ wo nkonkono ɛyɛ akyɛdeɛ kɛseɛ o Kristo ne de kyɛ kwa ɛyɛ nkɔnsio brane nkyɛ no ɔma binom nhyɛnka ɔwɔ adeɛ ni amen twa so bra ɔse
oyi na wakyerɛkyerɛ no awurade kwan so oyi na wakyerɛkyerɛ no awurade Yesu Kristo kwan so oyi de honhom nti na wɔyɛ den wɔ he honhom nti Kristofo bebrayɛ mmerɛ Kristofo bebrayɛ mmerɛ wɔsi oyi na wakyerɛkyerɛ no wɔ Kristo awurade kwan so wakyerɛkyerɛ yes ɛsɛ nkyɛkyɛ bɛ na tie Kristo mu nkyɛkyɛ na sɛ wiase nkyerɛkyerɛ common sense nkyerɛkyerɛ and ɛsɛ sɛ wotumi look size kakra sexy ɛwɔ ne ɛwɔ ne tena koraa na mo tete hɔ nom a daakye no ma ware ɛna dwama mpratwe basa ɛno na ɛkɔ so noa na nyame bɛba ɔba a obɛyi no di ewom na sɛsia wahyɛ ase ɛhyɛ ne ma nso na obi a wone ho nkonkuru biara no wontimi nkɔ ne nkyɛe evangelist mafutuo ni o moma yɛntie mfa mo bra na kakra bi na Yesu Kristo no aba kana mmerɛ na wie kɔ Acts chapter 18 verse number 20 watch yourself oyi na wakyerɛkyerɛ no awurade kwan so nti saa man wei wakyerɛkyerɛ no awurade kwan so na ɔyɛ den honhom nti wɔyɛ den wɔ honhom nti ɔkasae wɔkasae na ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie Kristo ni wɔyɛ mmerɛ wɔ honhom keka wo fo nyame asɛm nante hyɛaseɛ bɔ mpaeɛ suatwerɛ no akwankyerɛ no dɔ so dodo wadwe nyinaa yɛ akwankyerɛ wosusu banyɛ deɛ nyame mpɛ sɛ wobɛyɛ no ɛno na woyɛ wo so wohwɛ akwankyerɛ yɛ den wɔ honhom wosua nyame asɛm ma woyɛ den so ɔte aseɛ ɛno bi na apolo ɛyɛ a wɔyɛ den ɛwɔ twerɛ nsɛm yes wɔse ɔyɛ den honhom nti wɔyɛ den wɔ honhom nti wɔkasae na ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie na ɔkyerɛkyerɛ ho wo nsɛm Yesu ho nsɛm yie hallelujah amen nti ɛsɛ wo Kristo ni bia sɛ wotumi bɔ Yesu Kristo di ho dawuro wayɛ mmerɛ wɔ honhom ne nyame asɛm nti wo nti wotumi mu obi adaadaa ma nɛ wakɔwura abosomfie wɔte ne haw na kɔpia abosomfie hallelujah amen woyɛ mmerɛ wɔ honhom nti wɔma aberante bi adaadaa ama wasoso mu ne wada sɔfoɔ bi ne wada na Yesu baa wɔtɔ ahommɔne wɔne wɔ bi kɔdae mepatwɔ daabi ɛdɛ na ahombane haw sɛ spiritual marriage sɛ ɔte aseɛ wɔdwuma sɛ no ɔmu wɔ bi adaadaa wɔ na ɔno akɔda ɛwɔ nsuo ho mpo ansa nyɛ baabi nsuo ho ne asieyɛ nyame bɛbɛ yɛde yɛyɛ dawubɔfoɔ yes nkwagye berɛ so ne ɛwei gyeme so amen kɔ wɔse na ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie ɔkyerɛkyerɛ Yesu ho nsɛm yie ɛnso Yohane asubɔ nkutoo na ne wɔnim nanso na Yohane asubɔ nkutoo na na saa aberanteɛ ne wɔnim ofiraseɛ de nam kasa a hyia dam yes na Priscilla gyeme so amen enti nyame asɛm a no wɔnim ne nimdeɛ no ɔwɔ nti no ɛmaa nnipa bi koraa sakrae asɛbakafoɔ bebree ntimi nsua nyame asɛm sɛ ɔkyɛ aseɛ dɛbɛrɛ no ɔtuma kɔ anim yɛdie ho nsɛm na ɔka gyeme so amen Honhom Kronkron a yɛka no ɛwɔ aba a ɛsoɔ sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛ obi wɔ Honhom Kronkron a my last quotation Galatians chapter 5 verse number 22 bɛde ka kyerɛ sɛ yɛka sɛ obi wɔ Honhom Kronkron a nyɛ obi a ɔbɔ tons sɛ ɔkyɛ aseɛ nti memu ohunu baabi a wogyina wɔ Kristom na wohunu mpaeɛ ɛne anamo a ɛsi sɛ wotuo Honhom Kronkron sɛ ebi wɔ obi mu a ansa ne ɛbɛhu sɛ asɛm asi wɔ Honhom Kronkron no ɛna ɛyɛ wei no ɛdi nnwuma ne preaching a yɛ preach ɛyɛ Honhom Kronkron matom akyɛdeɛ ɛyɛ akyɛdeɛ nso tumi dane ɛbɛtumi ayɛ akyɛde papa anaasɛ akyɛde bɔne obi yɛ adwuntuni nya akyɛdeɛ yɛ obi a wɔto dwoma Kristo ɛne yɛ obi a wɔto dwoma bɔnsam nti aberanteɛ no a yɛbu na kuni sɛ so no adwuntuni but ɔwo baabi a ne deɛ ne firi adwama atene mu adwuma honhom ka ne ho wɔ adwontoɔ no a wɔɔtoɔ nim nti ne wɔtumi kɔ obi yere ho so ɔte aseɛ yɛ obi ɔsɔfoɔ ɛyɛ adom akyɛdeɛ but deɛ tiri mu no nyɛ nti ne wɔtumi firi nyame naase ɛkɔgye aduro abɛhyɛ no pɔpɛte ase nti sɛ wopɛ sɛ wohuru sɛ nnipa wei Honhom Kronkron tiri mu a tie me last quotation Galatians chapter 5 verse number 22 watwerɛ sae wɔsɛ honhom naba ɛte wɔse Honhom Kronkron aba yɛwɔ aba a ɛdeɛ bɛyɛ ɛsoɔ yes wɔwuro anka akɔ so kɔdo da ɛnka teɛ na mepakyɛw abɔ aborɔdwoma wahumi da bɔɔfrɛ wobɛhwɛ ne si wɔ no a so kube
but what you been sem da enti big da etira makani mi yenkyire mo de board amango aso bofre mi hu bi da anwanwa asem nie hallelujah amen enti se wo ye Kristo ni ma yehunu se wo ye Kristo ni mapa wa sakra ba yehu honkunkuru ti mu a enane dane ebinuma abra boy sa abosoma kotre kabari odane dane oba Kristo mu a boko okofia o che mari data wo chense ba wa wo tene no yenka no ekunu ka he enti obu won ma baby a wote no omu odi omu de frɛ no baby wote no baby a wote ebi kura no adwumam odi e de frɛ no oba so fia o yeso maame oba so fia ai baro ko fie dia ye frɛ no amfamfiri ye landlord amfamfiri tenant amfamfiri adwuma wura amfamfiri praise God amen abusuapani amfamfiri nyamba pa no kula na ketua amen ko Galatians chapter 5 verse number 22 what you say wasi na honhom abane odo so ye pese ye hunu se honkunkuru wo bi mu a wasi de edika no se nipa no odo ana wodo we na ye ka ho asem nye wiase do dabi odo we na babro ka ho asem wa odo a o ma ni nua yes ni nua kwa ho kire mu a onya tenka bi eboa no so what you say odo a wo se wodi do Kristo honkonkron no na baba ko edika odo don say first Peter no crack and was them say dear was say odo nyankopon no tan ni nua no oyo first class yes it is a ngunguru to obi mu a odo obi we you odo di e obi bia mu woni ni pa nyaka odo nyi ni tan tabi se metra obi entre odo hallelujah amen don say what kind nyame asem no a 1 Corinthians 1 na was say nyoma miensa we no aka bom bransem ni nyina wanka odo ho asem wo okan o say nyoma miensa odo ene ade a edikai anase eso yes it is a nguguru ti obi mu a de be ewuro se dipa no nguguru ti mu se odo ohuri nua so okwa hunyeye mu a okoboa no se nyi sika kura no a ebia nkranhye ne efutu bi o de manu a na dipa no wura chiche chese dipa no ye de owodo hallelujah amen wodo wo manyanko pasam se ya ba life so ene me dawurade asem na wo hye so ya se no so ba asem pa no dawuro jeme so amen ko wasi na honhom abane odo wasi honhom abane odo anigye de to so mienu anigye nye wiase diem nye wiase anigye wiase fo anigye ne masem ne kohwe ne nsawe soloku hallelujah but Kristo mo de ne say on say Bible say me de so asem say yenko nyame fie yes it is on gunguru timu a kwasara me nda bia ba kwa sore nu ne anigye no woni baje se okoyi nyame adwuma ba ma ne yere ne te oba ne timi sisa be ma ko janko he tukuru ba bi di gunzum de asie ukuru koyi nyame adwuma hwe kwan ade ne nam so wo ngunguru oba wo ne ngunguru se ukuru ko anya akohuma sika nto a eno no mpushi wo se fa na sofo nioma ekogu ba bi obi ko timi twa ja to wo hye no hia sofo tade no hia sofo tade fa ba bro no anu ato atwene ma bi sorry a wako preach abonten sa ade ne ma bedie hallelujah amen wonim se nyame timi sesa ne ma jeme so amen enti obi a honkonkun ti mu bia o wani gye wo nyame asam asomdue o wani gye yes wo nyame asam wo pere na ko ke nyame asam a na ode hunamu ni me yin ho a wada ye last bi me ko radio bi so e ko ye na joba be read Bible ko ni ho a ode man as evangelist wo betima kan Bible ba ken kan ma mu radio so na me ko read man nti asoro ho no woni yeni emrante mu ni Bible kan nti guo woni eli je ni nyame adwuma hallelujah amen nti don't be a business ye behavior go money minded ye behavior go yes hallelujah amen etu obi a de bia ba wuru se o preach bia anaso nyame adwuma no kura mu no wo se ni para mo woni njema no me Facebook was say software bi for a Sunday every day bia no preach the message so ya kama me follow no da ko me da frɛ no for a Sunday preacher etu wo ho ma woni nyi se wo nyame adwuma so o se ase yes obu ma no obu obi abam bambu woni na mo obu abam sesi a checkmate obu abam sa se be ontimi nyame adwuma na bi
oni hu nkonkono Tobi asne obi a wo hyew nkure ema nya ni gye onyame asemo ene nyame adwo bia no nkonkoro tinimu yes oma mora jemeso amen ko wase na honhom aba ne odo honhom na ba ene odo ene gie nti de me yewuru se nkonkoro ti obi na mekenka no emfa credit ne ko ma di fo ngwa de bi ebi ara wo hwe me wo nkonkoro ti mu bere unim yise wo nkonkoro ba mu e ma ogya abone ye de bi kai so ti ase de wote nkyero obewuru se wo nkonkoro ti mu a aba asuo nie de bi kai ye ni gie Jadi kan ya wodo ene eni gie asundue ojo tere hallelujah amen de onguguru ti mu de bia o hwa asundue wunti efie honyo wunti asor honyo de bia keke de petiri bom onguguru ti mu so cha se onguguru ye fi obi ntakra wo jem confusion man asor de mo keke de petiri bom adwumam confusion abusium confusion troublemaker hallelujah amen the friends I troublemaker onguguru ntimu elisa onguguru ntimu ade bia no o hwehwa asundue yes elisa obi kura na ne benya asemo a o try say o be solve ama ya ere be atoyi ko abojotire afa de tosu bienu so obi o nkonkona afa o de be abojotire sister okoko ben wododo na obi a wo kuku we de obere no aware bra okoko ben dodo oka o se misubai ya wusuo hallelujah Yesu Kristo Paul say obi ba Kristo mo ayere be oya body of yes eno madada ayere ndi adana wi ase subida so wo mu ade ti nyame na se nyame adu say ye de wo me hwe ye de wo ni serious na nya Yesu awo se hunam awo masa se Yesu wo a ana nyambo pon wo a so se ase ubi bia se so pa se Yesu wo a bibia sesa edi se subabi ada so wo mu bra na wo wiase no wo ba Kristo meda so wo mu a wadwen sakra akekakra ongunguru ni nyanwe paye wo de na kwa se emo a ahwe gu fom ni asese gu adem emo ahwe gu fom na wo wiase no na azan kakra wo wa no de a wo timi de jiji nkrofo bisika wo ba Kristo mu yese wo da so yese ade de na no be fa ho sisi e awu abeka jam se ongunguru temu wo boa hallelujah amen obi a won kan kure hwe nti yakazi obi ongunguru tinimu a aba asuoro ebi na me bebo suoro ndise wodi ya ni to siria hyase ye corrections na tu ye paya e woni paduam ishango ba ri amen go na ho maba ni odo ho ongunguru apa ene odo ene gie asundue abojotere ayeniye enti obi a ongunguru tinimu bia ne bot adwoche pa asem sia wunyabotere so chase asem si pe onyabotere hallelujah amen asem si o ere be onyabotere ankasa sere be ya odi ye betuyi pa no asovu bibia no okonani nsango ba de amen ko ayemiye papayo hallelujah amen obi ankunkun tim wo se de ne yemu ye itirimu nye den odi ade eche obi a wonwene ho kura ena ade che kura no se won hwe obi be se wadwen ure wajimi o unim nyansa unim de disika ye nyansa kura ebi ewiase adui dirikono man ye na doye hallelujah amen adwenbone chese unu ase no poto wo se de hunkunkun tinimu no ne yeme ye wo yi ade ache obi a wonwene ho don't mind ofiri na komam yes nti obi a hutimu odi bia hunkunkun tinimu dabrebe obi a wo cha ade a wo sem de adefo de eche de papa nto obi a hunkunkun ade a wo sem de anya no de akoche eni bi na king bi eni bi etirimu the spirit of king ebi tirimu spirit of king ebi tirimu wasi ni yemu ye be ni yemu ye papayo hallelujah amen papayo hunkunkun ti obi mu a oye papa sa wo gidie papayo Kristo bi ye papa kwa abonten ne fie nipa ho kire no ampawo safo ni nyina mo hunkunkun ni nwie paye mo ni hunkunkun fake papayo ya papa kwa abonten ne fie nipa nso de wate bi da
Yami asam say yenye nipa nyina ye gidifo gaga ne gidifo. Yes. So that say wo busuam efie. Nipa ho ebi ho kire wo. Nipa ho pa. Wo san wo mo na aye papa wa bonden. Se ba ya papa wo mo wa bonden be hunu se wo ya adoye. Wo ya adoye. Wo ti se na ntwibi na egu fam. Eni na wo ase pacha. Eni wo ase pacha. Hallelujah. Amen. For say ya bondam frifie. Pa. Ara me boa. Nti sa dansie bi baba. Esase di wo dansie frifie na kwa bonden. Yes. Ni kwasi e di one dance fra bonten na ba fie. Na obi go one bonten no di one dance pa na fie nya. Mfa so be na so. Paso ni so. Nti ya chance free baby na kowie baby. Nti abusua na wontam ane dia wo yar ayo bali won chambi won. Papa ya ni atare no won chambi won. Kakakra. Efie fuo no oti abrochire. Efie fuo no wotumi bo. Won mo no bom pan kwa na ahwe won. Because I don't know benefit you. But if you can't do you, we send in one Ghana Cidia and can send you or back to a braboso. I'm a Juma. Oh, my own shadow, or papa own shadow. Jameso, amen. Amen. Now, when you say, you shall go about it. Amen. Young Google to the mono, Adoya, and you will go and ma. Gaya kiss of way, Mommy, Miss Kronkron. No, I can't tell for papa. Jameso, amen. Amen. God, Papa yo. Jidie. Ojo. It will be on Kronkron be osa Wogyee pa. Sa abia mi ye. Ye. Okristoni ani jidie. Uja nzai. Uja nzai. Uni jidie so be nyame din be yi. Enyi. Yesu Kristo ye de jidie no ni na mo. Yes. Okomba abo na de obo ho mpa na adwan sa ne ntanta. Adi. Ishango bade da. Amen. Kona mra na we ojo eni da ho. Ongungu temu a wojo. Pa. Adi nyina mu wojo bete. Ni baba ka cha so Wogyee akowedi. Eso na honkunku na ba mu a. Hallelujah. Amen. Edu bi na stage mu nyina nyinyae. Omo joy, omo brom ho ase. On say Philippians 2:5 no kan. Ose ase ne ho bombo no Yesu kra ide obre no ho ase. Pa. Enti ese Kristo ni bia ase obro ho ase. Eno na enema mekika na chese ongunkuru to obi mu. Se sa no ma we wo lakepe we are disqualified. In the sight of God, we are disqualified. Ose ongunkuru ba no wodo enije asundue abojo chere ayemie papa yo. Jidie ojo. Ana wojo. Ana ni da ho. Ana re eni da ho. Eni da wa unkotoko si akoko. Nkotoko akoko. Sangunguru ba mu a ansi yedi ka mekai. Sangunguru wo bi mu a emeneni da o. Pa. Woni da o. Ngunguru ti mu a onkoto so bolo. Koso woni da o. Yesu ba beton so bolo. E ba che David. Obeton sticker. David. Praise God. Amen. Woni na honti na sanu ma we nyina wudi akiri because what nyina say akwankyira ma unya danse. Ni wanso no adanse bie ne wonuma e che nyame asem. So odi nyame asem bobra so cha se na usie ni ye na ye mpabofo a onyame be fam wo bebe kwa ma. Jameso, amen. Amen. It will be a rely on akwankyere nko aso no wontimi nkonani. Obey spiritual lazy. Sabra no ye. Pa. Obi a odi na ni to akwankyere nko aso. De bia no hwa akwankyere. Hwa akwankyere nko. It will ba life no so no pe bia akwankyere, umoma akwankyere. Twene konsa. Hallelujah. Amen. No ne nam TikTok no pa akwankyere. We are spiritual lazy. No asechi. Yeah. We are spiritual lazy. Yes. Da chi ube huna mane. Pa. Jameso, amen. Amen. God. Wase ojo eni da ho emre bia ni ho a etie yiri ti ongonkuru etini mu no enwa abaso no bi na meka che no nti se sa ni o ma we nyina ebi wo mu se kinkire emre bia ni ho etie yiri no awurade se meka nje se emre bia ni ho etie we no yes verse number 24 na wona woye Yesu Kristo dia no abo honam se ka so bi Yesu Kristo dia honkonkuru tini mu Lord does it. Yes. One of Yesu Kristo dia no ye wo mo ahonkonkuru ti wo mu. Yes. Nti wo mo ahonkonkuru ti wo mu ma de ba. Wo mabo honam. Ene ne nhyesode. Ene akono. Asumiem. Hallelujah. Amen. Me dofo wo hwe ya no pai. Ma ahonkonkuru mra mu netimi ekontrol sa honam nyoma we so. Amen. Sa ahonkonkuru ba mu a utimi control sa nyoma we. Nti na ebi ba poro mu na so de wo se e dia akora na betitimi Kristo dum. Wo hia ahokyere eka
yade amane Debi. na ehon konkon no Bia ni ho. nti na no na Peter ni bi ana Yesu ni ni hia no ka ja ne say me sra ma na wugire ya wa hye nkae ne de so what you say nti ya pass through sa ne ma we nyina mu asi o ti ba me diare so a yini di awurade nam ye so ka jeme so amen nti me dofo se wugi Yesu Kristo din di ye no se won konkon unya bia ebra makra nyame asema wie no fa mpabo si wo so what you say na efre number no ne na onya mpabo na unyame nchobi na homa suro bone no ebe no matena na what ma dinkunim awa brabom was one away Yesu Kristo dia no waba wonam ene ne nhyɛ so dia dia bai aseniam yes Say it here, say honhom. enti me dofo ho be Kristo ne awurade se me kan jo say Say it here, say honhom. so one bada ne Kristo ni dia Mama ye nante honhom. ane nante wo honhom Mama ye mpe enmonyam. nante wo honhom Mama ye mpe enmonyam hunu. e ma ye mpa dia bai Enmonyam hunu. nti this is not the time when say ukose obi kiri obi Enyi ye ho abufuo. ene oba Kristo mu a adifo bi ni nipa bi timi hia ne omo sopa na yonko Entintan ye ho. we wonhura de Amen. we kura me nam tete Mo no prenye difo. we kura nya sabakani ne difo Difo. we oba mu da bai Obomu nchayo. na wona de wo mo man Debi. hallelujah Amen. yesu se mi free bia wi mi free bia najo Yes. wona utie ni baka Epa jo debi. di wona mu so jase nya me na hye obi adwumadi dia di ano oba mo nche adwuma no wo ye ni ye Debi. ono oba mo nche ye no yese Paul was ne dikanfo Paul amante was ne dikanfo Yes. oba mu ne ni abere so wo ye adwuma aggressive. wo ye aggressive na obi ya na no na tunisi ntidi ana wo de na machire ya fa preach amame na ne buofu abonten so na wo hui Abontis amache sorry obit ma go preach ongo apejia dem o. opeshia da nya fa ma no peda no buofu sofo Kuku apai. sakra wadwe hallelujah Amen. ka obi na yensi ni ampo me dia Say yet yes honhom. say yet aso honhom dia Mama ye nante honhom. enti adofuru ma mepam cho mo be join ye na mo hwe media no so mepam cho bebre kote ye message ni nyina ni say yet aso honhom a Mama ye nante honhom so. ebra ya beji Kristo adi ni ya ye honhom enkrofo ani nyame nante enti so beji Kristo adi dia Mama ye nante honhom so. mo de se wo bra bo bia aka bia nante wo honhom Mama ye mpe enmonyam hunu enyi ye honhom. ma wo nante ni se ubesuro bone Yes. we se hon konkron no namwa so ja se onya bone Pa. hom no kire o de ye ne de enye Kwasem. jameso amen na obonufo no su dwane firi wo nchai bede masimo asi awrade hu yomobo Amen. na onkaye Amen. na omwaye na hon konkron no ebi metranta ye mu na onhyira ni atiefo nyina da amen Amen. bompae Yeda wase onyankopon. Say o ma ye kunwa na ye de asempai ebere atiefo eni nyamema. Yesere pacho say akra eti asemi ma wonfa asemi mu aba na wonfa nsakra wonadwen se de be ya won so ebenya enkwa enedi akiri na ye nso asempa kafo a ye de asemi ebere atiefo no yesere pacho say boyen ne koso wa ye den na emayen emfiri wasem ho enkoye boni de bialada o waye eyade ehu ti yesere pacho se hye den ma won konkona waye so no enye den enkoso anye den e boyen o doba Yesu Kristo din munti amen amen asembeba da bi ampa yada ahwefo nyina ase yade dwumadi ni nyina eba na wieye nyankopon hia mododo ehwe TikTok awrade ehia mobie aremensa nyankopon hia god bless you ari nyankopon hia me fans nyina prophet jechi chief obe join life no nyankopon hia King George wa join life no aremensa osi nyankopon hia man of God nana ekia sapoma or life no so nyankopon hia Malaija wa join life no god bless you Efia 537 wa join life no nyankopon hia Usua or life no so god bless you all Ellen Boaten or life no so Raphael god bless you all Portia nyankopon hia GM Venetius nyankopon hia
messages no edoso oduro Enoch I say amen, God bless you. Lydia upon Nyankopon Insham no kware trudu ono so join life no Erade Insham nyina ebreneko dodo follow nyina Nyankopon Insham na ya ma join here dodo show Facebook ni nyina ya de Nyankopon de ehiramo mensa girlfriend was hit Nyankopon Insham ana Sara Owusu a on Facebook was asunjuo openikase me dofo asunjuo nso enkan Nyankopon enhyira mu nyina ene ebra munya ede join ye live video no Nyankopon enhyira mu bebre ya de dwumade ni nyina esi ewo ha Kristo ya domo a yebesai enimohia bim yebesai enimohia se wo follow me ewo Facebook no ye evangelist Wogyee on Facebook evangelist Wogyee on Facebook obetima ko follow me ho ana TikTok no so ye evangelist Wogyee bibia dem life ho obetima follow me sanso na YouTube no so ye Wogyee TV me patcho me Kumasi Sokoban Good Village Bola Junction Kumasi Sokoban Good Village Bola Junction ho na me wo se sampakani True Faith Church International no kware gide asafo ayewo Kumasi Sokoban Good Village na mote yenka eda ukwara bia no mpaboda kese me kire ukwara we ni ukwara bia kire ukwara bia wo hwe me firi bia me pacho utia na ma na eni mehia na mo mpaye ope kira kwaya me pacho number no na Facebook no eda screen so no 0240 985196 0240985196 ubetimi afa TikTok no nso wo join me anase wo komi profile ho me number no eda ho ubetimi afra me komatwetwe bi ho bia no me pacho bebre ubetimi afra na ye no ubedi nkomo na bibia nso aye kama opeso support ye evangelism ne mu a number no a eda screen no so no 0240985196 na mobile money number ubetimi di bibi afa so aboaye na Kintom TV dwumedi a yedi ne so waso yase na ye bepe ye bere wase kwesere we ni kwesere bia ye preach wo Kintom TV so anopa no nso ana ye de message no eba enti ubetimi atie nyame asem no Nyankopon enhyira ifiara bia nso watch night Sokoban Good Village True Faith Church International ubetimi ni aba behia abompa ye meme dan ye asore enti meto nsa afra adofo no nyina okwa asore kwa betima besra ye anase onkwa asore abra ye bebu osu na ye no nyina ye nkwaje adwuma na anya nkwaje ama ye kra Aaron God bless you Portia Patricia Benewa Nyankopon enhyira mo nyina Nyankopon enhyira me fans nyina dodo e follow mo TikTok Facebook YouTube and WhatsApp nyina awrade Nyankopon enhyira mo nyina I do cherish you all misre nyame pa ensem hyira erema obibia mo data mo say no editi nyame asem no awrade emie kwa ma mo afi mu ene na otwe mu na de mo sire bia firi awrade ho no oma mo nsa entimi enka Nyankopon hyam ebrepem ebesai ene mo ehia God bless you all.